do sabre no anase ebia wokọ ana wodi bi baninti ene oye na adwene se o me ko kan se me pe no me ko gigi ni esa woti long na me ko eno de ana me ewia me akasa me ntimi hu ni tirim asem because me wale na akasa kura no no kitambala be se ni so do ya be na me so ama me tron kwala ni din ko school kama to tonko nya bus mi hu de no asan kwala ni nya ni kam nya ni krom se santan na mako kan abe grade mi hu de ya ebe ya no wo fa ka je se ne o ma ne man ne e ma chira wa gino o ma ne nwalu biem na ma me aka no so kam se yo mate to go nkasa chira busa ka ya chira o ko pede o tro ba be dwin ko si so ndo nsa no ko se bonu ne ma be bro e se je ma hwanu mu a e ma enja me so to no mo da ko dwin ba bia me bi ma sam ko e o na empemfo betumi aran aka mu bibi ama ti ma ko su de eno na ja ade ba be duru ha nei na Akoma 87.9 Kumasi ipa to mi mo de also bad fruit che no ko wa so ko fa be mo so ko wale o na bi ntimi nche ni mo de mani enu ni se wa kwakọ wo. Oh okay. So ba no so de na ka wo do wa de. Ba fe no kwale. Na pe wa de. Na pe ba de pa. Ko sa ha ya kutu bi ko fe mo ma ye sanse akokra bi kire mo ha. Aye ni say awara na ko gina no na ango gina be pim na ya me de si wani mo ayi. Enti na so asan baba kia ka beje wa de. Oh, you say de me ntimi san wale bi. Me ntimi wale bi ko. Na me bi se ntimi bi se si pa de. Me ni do o baba ya mo. Pass what ba ko wo pa de obi nim Akoma FM 87.9 maka je me pa mi say awale pa de me transma dweme because me wo be say wa ho den kakran krofo de be dwen na de koti oba obi banim abe tran chen no aside do si woni de me am transma me di ma dweme ho na nti won fa ba foforo biem oh ma me Maa Akos the same no kasa de me nware ye bi wo ba ne te Akoma ya nya nteche o te Akoma na say ma de no kwal because say ya say ube bro ba ho abo no ho ka do pe wo ye man no be je wesi wat mu akofa be ma wo fra wo ne die Maa Akos eso be sho mu ye ya e ka se na mo Yemamu nyina akwaba emamo aha edeba Akoma 87.9 FM Akoma mu nsam dwumade no ebre aso se ene awia mako mene mabedwafo yetenase na yede ebre mu nti ba bia wo bia no bomodia se obeka ye ho brede Akoma mu nsam dwumade no ebre mo no shanenson se eye Facebook ena behwe no a eye Akoma 87.9 FM follow ye like page no jaw comments no ewo ho na share ma ye follow ye like page no jaw comments ewo ho na wa share e de ma ye ewo ye Facebook ho na fe wo ba YouTuber eye Akoma 879 like na wa subscribe na o subscribe wi a umia notification bell na so sebe ya se ebre no eso a ubenya notification no na onso watumi aba live na waba behwe dwumade no a ekoso no ebi uwia na wabomode asa wo behwe ama yenti mesra wo ada YouTube Akoma 879 no bomode asa obe subscribe yen page no ede ama ye se ebodonko eye one pepepa Onua TV ade betumu amamo na sabre ya make say de ene etachi man wo mabo adem wo pa
manager da che hene na pamfo won ma bie mu wo Free FM 97.5 Free FM 97.5 tachiman omo ebie mu wo ho candy ya phones and accessories ono so ebie mu wo edum phones ho akade no to na che say ni televisions no ne sound system ni nyina da Akoma 87.9 FM ya obia ATM na ohwe Akoma mu nsam dwumadie no Triforce Enterprise so ewo edum make say Triforce so womo so ebie ya ba ho ai me ka to me Triforce we di he na che say no anu no TV say boyi e ba ya fese say boyi ni aso atibi ya boyi di akoma enu ntime to mo nkra ono ya friend say no Kevin yeah baho ate enti mo hwe anim Triforce Enterprise adum na womo so ebiebiem television say womo to nyina enche ode eto eye onua TV na Facebook no so eye Akoma 87.9 FM Nikki Pizza Fan Club GH UK womo ebo ye chidom ene adontene papa Mrs Buadu ye ma Mrs Buadu na chese se me bodi ya ma ye munhyew ye ma Mrs Buadu ne ba bema ya wodo no pe na asempa ye frɛ no Ezra aha enu nti wode ne ba bema no na ede ate fan club ama Akoma mu nsam dwumadie no enu nti ye frɛ no Ezra fan club na chese ne ba bema no edi na wode ate enu nti wo mo nso meka say wabie mu papa ya wo mo boye chidom Hamburg, Germany, and woman so BSA fan club de ama Akoma mu nsam no nti Mrs. Buadu Presido ye twa police and area pa midi de Maa Akos channel so program no Akoma mu nsam free dadwada de kwese ne fiada bra dumie no aba pa won semaduanan na kasemaduo no na don kwa bo na che say ya je adwa na abedwafo nyina ya krado ha enti mema ye ho akwa bai Pastor Julius of Koko. So I know ya. That no more. Would you do? I want check him. Why you were crying? Say. Coffee Crabia. Coffee Crabia, would you do? Okay, almost a man, I also say. Miss Which I missed one. What would you almost see? Yeah, almost I miss one. Yes, and I catch it, Peter. Was it almost a minute to announce to say? Miss Which I miss one. That's a woman where you, Mamma. Who I come once I'm children where you, Mamma. No money problems. My house where Yamiado, me one. Well, we're here. I won't face yet by ya. I never in fit to look. Yeah, what did you do for me? As I tell him, and then see a man post. And you jai. What first were you and I? What first were you and I? We are Mazao. You know. Bema. And you are Bema. Say kutu. Say bam. And you're Say kutu. Say bam. Yeah. Yeah. Now you don't know who didn't support you. I'm going to go to
na am sere wo okum fa bom nkwasi afọ Okay. Oba ya na pom to say. Babos now what to say? Crystal drum. We see ye na black no. It's look good on. Yeah. And much as the skin is It's skinny. and the hair is It's hairy. my agrada. You know my father wake up was ano nyame adom oba no. Yes, yeah, we. Esuma dru ye nti na ehye dru ye. Wan kwagina home. Yeah, wabre. Wabre. Na kwagina home wabre. On kwada twe 91 on kwada Abraham kuku. I received that grace. Amen. Nyame apra receive. Yeah. Maje Yaje. Ahoden ne nkwa ne hia. Ahoden ne nkwa ne hia. No kwasem. Akoma FM 87.9 Kumasi. Omani ntwam. Yewura ntwam 91 na afei enubra wonya be 98 na afei wonya ne nam senior ono so beba na waba be kura santiman ya so na na wonkwa so Na piao. Piao. Na piao. Piao. Yatawachi. Yeba. Be dey busu apanyin. Enye dajai. Ya bom nkwasi afo he. Yetutu tata. Hey, jabibia no magia tambani ase. Bibia no magia tambani ase. Akoma FM 87.9. Ene no ya bemo. Oya bema. Aha. Jai, Boy. Misro mu mpo. yaba ni aba o Misro mu jemfite. Misro mu jemfite. Ya honya ha. tati akore betwa Ya honya ha mete sa ya munya botre mai. Ya munya botre mai. kakape o wayo Ya honya ha mete. Ni ahodin o. Mano na ya. Ya honya ha mete sa ya munya ha botre mai. Wo mi ya me na me kro. Asa tuntum no. Okay, so do any chairmanship. Nse ho aye menya kakra nyasem ketwa ai ehwaiti etuo ni ya mamrefo asante amamre die Obi obey bibi obesua ye. no kwasem na we na otu de kwa hwa wo ye ba be hwe se de yo kwa Shadi. ye be hwe na da chi bi tu obi a we ti Akoma No FM question. 87.9 why you Kumasi. why you tum na sabre ye wura betina dwam wana onyama tina dwam ba bi afri be one ekom ho no ho two mu ho no na oba betina dwam okay se oye no ba sabre o twetwe no ho bia ye mame Juliet ya wa pema Kenya PCB akokora ni di Akawa na se manke apese. akaw Sakane na akaw apese mi esensene ho ai na akaw na de ye no ane sa 87.9 yes agwa na kwasra bi do sabo na wo so da ba nkuru mama do nsami no di do so boa me sa me bonkuru na me se mama do nsami no di ni na wo twida na ko return match o ma de di akrosi shi putonsu ko su so ametri dem Ajesh. ebi besi uja fo o de ni saba ku ye Enye ye. bi o se ona ahye ho no de apotonsu aka ye Ja. Sa ye krom ha no ya na ye kunkum ye ho. Mame, sa nuane we nyina ye jadi o. Chese, sa nuane we nyina ye jadi. Na ya mana ye tsa se ahiafo aduane this time. Eske odi bia se wo ahia. Onsa enso wenum na ahoden wo mu. Sa nuane wenum na. we mu na wodi wo go say we onu a O se aban no waduro no waduane nim. eye koko na se
yadani koko yadi mu nyina ka wo first koko koko yira na omo sie bi pa ne boarding kan ye ya me papa pia min ka tama no tias ye ko wa no Akoma FM 87.9 koko pa ni ye twi man kontom ne si wo on se de kontom no so na ye di twi o na se koko kra ne ya di twi ne ko na ye ma be di bi papa eno ye nhye den dua eno wa ne fifie etetre kwamba ne ye nhye koko ankanye ye no wa na ye che kanye ye se nyame ne dua koko ni dua man kan ya obi an ko tu obi koko mi da bi eno wa ne fifi na se kra ne boarding se koko kra ne boarding koko efo bia mu so bia no hwe so ye fa papa ah papa awudu sa koko afo bia ye de ohwe so e fra na awudu 87.9 bantima awudi fo papa awudu dia o ko ayi mura mo papa awudu dia papa awudu zo abro eh ono na koko nyina yene abra pa on ka fa aba ko se bo de bi yina na ko se yanya na ye sore na ya de wa wanya no aba ye chia otumfo bi na ye nyina nim se na kora okobre man ye celebrate se onfa ne kra ensie na ne nyine ne de ya tape oh ya tape and ya tape o ba ene ya ja me kura mu se twe me boy juma ba ya me shira papa okay aye Akoma 87.9 FM and afa onia TV abo donko pepepa ode betum e de amaye se be ya regions ahodo ni nyina womo so ebetumi enya bi ahwe na womatumi ahwe bi e de amaye nti de meka nyina ne se won so koso ana hye emaye Facebook no ye Akoma 87.9 FM follow ye and like page no comment na share na YouTube nso ye Akoma 879 Akoma 879 subscribe na emi notification bell no so so you get notified share na afofro so entumi enya bi enhwe when you kai ati abedwafo enka dada Pastor Julius Naba sanso na evangelist Samuel Mensa watenenka oba ya watenenka sikapa ye an nidin ba akono de enche mubete akoshia topa na just sikapa so ewa ha enra yenua ba koko obomodia na wotietia so a togu so a de bai na so anadwi ne nan no stress ye no assign ahono kakra ya ene ogine ho a enye edwuma ne udonti enko osebeba ene se no de ba ya ene ye bompaye ede amano na bibia timi akoye wadaroma ya na ode wo WhatsApp message aba ana say normal message ode ba making kind bridge media no koso no 0245301462 0245301462 0245301462 ode ba making kind ede ama afei mama inko studio 2 na menemenu abema bi enkodi enkomo nanim onyame foforo nanso nanim ebeye wo foforo yabema na kanensem ne nyina na owia yabisa ne di ntia sete wonte ne ho ase bema na mamema wo aha ye na pomote sen me pacho ya na wabo minimu pa because we ni de ye kono wani bere so se wa hunu aha we ni de because we nye ko enye no sa na wo ha biem san se wonte wo ho ase enti ena de yebuga mu ne ya wonim ne ya di sie wo ne ya wate ye omompeso omo beyi na die ye beyi ni nyina di wa ha enti eya ni bresem me ne wa start me se de ni nyina kwa wieye de aka ni nyina ba ne breso aha enti wodin pacho midin de Richard Terrier ah ye frame ato Richie free hene ne bae pacho me fi dowenya pram ena ene Richard Terrier efri aba Richie afidie ni mu nyina da ayedin yentie hwe se asemu a wode ba ye no ne yetie yo pacho me so me dase na masam ni say many sister bia ye friend no Irajua ni dindi Joyce Queen menene etnae na yempra nti ye wo sa na am say odi betu meni mi say
akwantu kwan bi aba epie I say embrewa ne nkrokrafo no mo America no Akoma FM 87.9 Kumasi se meya yenye passport na nkomo fa yintu kwan nti okasa no na me yedwuma habo nti meje pene meje ni tumu mejina manaso ye passport 200 Ghana cedis about 23 years ago and me ye passport no and ja ye twen say ye beko nti akwantu namba amba so ena ekoba ni say sisi ano nyinsan aba so oka chem say wafa ye phone no meji tu mu evi say me ne na ne o ena me si okay nti me hwe na ma no wo mama ne mama mpo amba me na owo me nchen na me hwe na ma no wo ye even krampo abra nyinsan awo ne kan no na me wo habo a me ye adwuma me wo field ye adwuma nti abra mi kofie no na efia ye basa like edan mu aye basa na me si o ende am se bibiesi dia metia ne se me sister penny se awo kan no ma de no ko community center community 1 tema community center wakowo ema ye de ne be fie asomwie mu akra no wa ke se ye hwe no ni nya wo community 2 1 am se ne ma me ka kire me se opese omma ne kosra ne anti wo atiku akra na me so okay nti okosra no me call every week bia me call na me dwuma kra be say but so every week bia me make sure say me call ekosra no nti da kru bi me coin na me ye shopping na makotena committee 14 MP's flat nti me ye shopping say me de koma akwala no wo atiku nti me koi no me koto ne anti 87.9 na me bisa say no mo wan o say o mo ko afahye e wo sortbon na me say oh na o ko afahye na wentumi ankampo na manya awe oh na ne anti ne kense ani saade a opese me de nyama no ani sika me pese me de bread no me de manu no no adeko na me say oh me panicho me a me bane de nka every week bia me ba me pese me hu one ma me nye nimti me sre na nti me pe bibi kakra bi ma no se na onye basa ena me ye imagine say me a me de nyama na sika no beko nti na de asane aboba fo ko ntumi nkoso point sign nti yes anu na me si okay me twen ti me go back to committee 14 MP's flat Sakumono estate e wona na me wo na manda mpo jese manda me sort a fashion mempe nti manda 3 o'clock and I'm sorry na me could do sort pon me kwan no de na me bani share small girl bi nechi na fashion e koso small girl bi nechi nti me hu san me bufu ye say na ne ma me won no de me bana share small girl be 10 years echi na akora ni nya 1 year afianso no konya 1 year nti me bufu intimidate bufu shuma plan fi 87.9 small girl nechi eye me ban me hwimni fi small girl nechi okay me ba ohwim wo ba no efri small girl no echi ma yema wakwaba emra Akoma 87.9 FM Akoma mu nsam dwumade eso na yemu wakwaba nso emra Onua TV ba bia wo hwe ye bia no eye Akoma mu nsam edi amegiso ene Maa Akos Akoma mu nsam dwumade ne yede ma mo no na ye ne ye nua be ma Richard ena edi enkomo woni wo ba bi awo na oba na woni ne ewu ye no ewie ye no ensem ahodo pi nti afi na wo hwa ye nua be ma Richard Terrier anase ato ya wo free do wonya ba ye enkrai do wonya en wo free ba ya ye ne no edi enkomo no ebra enkomo no ekoso no wutie na onso wode wo message ba na yakenkan dia ma eye WhatsApp message no wode be ba 0245 301 462 0245 301 462 yebekenkai ede amount ato to asoma me nti me hwima akra ne fi small girl nechi no na ma me fu bi tonton nyama bi wo no mampe nti omo yese nkomo berahye me ena me hu se masse no ono so na mchia oba na kwa am se me hu se me ba ne share small girl nechi ne mampe nti na me yesa no no mujae me ja kwala no
mama no na sardine mini biscuit bi titi man sa na chese mikitana na me hu se no sika me di brege se me di sika ni nyama na odi beyen no rough if go a fashion omo wo mu no ti me imagine say sika me mani bi na me man sika ni bi na me gya nyama no me to ton tare me shopping kakra ti me gya mo na me call back me kwai anche biana me ma me fe 87.9 Kumasi. yes me banewu na sa da no nanka aden san nka metu ekowanka nka metu pa akọ because makosra akwala enche na se o ka chem se akwala ne wu a no atwetwe maso enti mi ankasa me ye madwen se me nti ase tade chia eno so manda ade chia na me call sort pon na me ko bi so mo say na me mame aka kire me Akoma FM FM mame afrem 87.9 kofu bebre e be hia me eden asam om say akola na ewu ampa na me say na akola wu a enti sabi mantene yare mantihwe na akola no muka chem say akola na ewu okay fine mun kyerem bibia akola no musie no me de minim say wo akola odisu esu na eba esu na ye de behu say akola no sabi wa wo nimpa saa na say oba wiase no na say ofim wenyin na ofim wo akola mbrim na so am say esu na ye de ja akola ne kwan enti mun kyerem bibia musia metwa bibia so mun kyerem bibia musia akola no na min so me ba me worried no me hu say ki aha na musie me ba omo so mun kyerem bibia musie akola no ewo na me say ewo no me hu me foye enti me ti wana me yesa me ma me musu na eye masse ni nua odi prayer broom prayer ye de pra broom yes odi be ye mi say wase ni nua me ka wo yere no yes ne ma me nua obe ye prayer ni say wo me ni enti me ye say ti me kan say me call police station police station na me concern na me nam bush ada na police station won na wunnim ho ana prayer na wo de fa wutri so no na sesa wa police station won me nim wo me ye madwin say me de me call police station maybe sa enti ekwan na me nam no me nhie obia na nsa me call na me ko tu papa penimu bi na obi say enfa na me call na me say wo me call police station no say wo da bi bebia wo na me de anya police station kwan na me say papa na so me mu na Akoma FM 87.9 at once and I said me we fi bibia me I say I am abodam enti endie enkoda no me imagine say me kwa kobo me nkofo amanye but omo de me ko I say me ko asori fie empaibo na I say I am yare abom yare enti e che pa na me say enti den kra na me mam si na den na ekoso enti ja sa me ho yare na ja me beye kama na me ye imagine say me tu anamon ti me ma me man tu anamon me ma me ka chem say Akoma FM 87.9 Kumasi. me forget bibia na me jama nyame na nyame enkome kuma me some we di jama nyame sen fine enti entu anamon se me ntwa so enti anya me de ehɔ ne na me de me di 250 na me nyi kakra ti me 250 na nyame nchade no abra me ko fie no me ko na abon na me twa me di phone na me di twae me twa kra na picture me ne on ma me nya ye twitwa picture if you atare na me the same thing na ma me no so she okay me so akwan ma na Akoma we twa na me so me ka no 87.9 sa ewo edan a ye dem nti sa no na me so okay me ko na ma kɔhwɛ picture abon no me ko wa kɔsesa pictures ni nya efi ni abon no one sesa pictures no girl no okay oba fie me ma me ka chem so oba fie wo e be sesa obechia no na okɔ dem wo nti
me kwai no abon no we yi pictures ni nya no ne picture ne akora ne pictures ni nya film aka me nkwa singra me twa me picture pene wo abon no picture na ye group pictures no me ba no wa twa what the scissors na twa free one na enu ne film okay wa yi ni nyina film ko ma aka wonkwa pictures a wo kwa na wo like me am a picture okay but there are many ono ne akora ne twa ya no we yi ni nya film including her pictures okay ena me hu abon no enti yes I know I'm okay fine me tie me mama asem me ko bo me bra enti ade ne ko yes say seven I'm say me ko share ne girl ne uncle na before I make bibisa no me ye we o catch me say ne uncle mama no catch me say o pese otu kwan ye be fa ono etu kwan ako outside Akoma FM 87.9 na mo sama ye around so embassy Italian embassy ye ko emma me ni nimpa no po kasa ye nimpa ne friend Bruno oye utum so ye Italian okay me ni di komonti mi hu say maami ni mom na ye ba be fa no na maami no ne ba ni nya yusu dwa squenu okay because maami ni di dwa squenu ne ba no so di dwa squenu okay me ba maame no e di dwa squenu ena oba no a wone ne wo ye no so e di dwa squenu enti ye di dwa squenu e ba be ko abrochire eye maame no ananse eye ne ba no na edie ne kosi ye ni nyina no ye behu no ene dai obapa auntie maame ma wakwa ba yeah I know na promote sen ye hu adom number ye nyame adom hu ya magana ya brem ya magana mate yo mate se bibia boko nyame adom bibia boko family mu mate medase ahwefo ene atiefo a mode mo afidie na to Akoma 87.9 FM medenchi asonko every time Herbal Center asio ya mo bibiara awia wanya Akoma onya akwanya no de na fidie no ato Akoma na woti Akoma mu nsem mede enchi asonko mo bibiara awia ma mimisa ose medofo wo ho tesen eba wapo mo den nsem so a ohia yen pa mo ho da ya koma so enu ntida ne da doctor say wo hwese wadi nu papa atumi wom esanyarewa hodo e na ode bebre mo na mo nso madaro ma sede ye ba mo so ye mu no na makoso a age aduro na tum na mo anu numbi na mo de asam ho nyarewa hodo time Herbal Center ono ne aso ye okofa time Herbal mixture aduro no e de be adwa so wasan e de time HH capsules anasa ne mixture enso abeka ho na ya hye no se time no TIME ene ya pomoden kwamotwetwe a ye bedie no efa time Herbal mixture aduro nwanwason no eso enu nti medofo jebrey sima kakra bi ye bewie na ya toa Akoma mu nsem no so na wonso de da wakoma so biara no wonsa atimi akam na ansa na meto ankomotwetwe so no mepesa me de doctor number no ebetudwa ebrenti no say ya mo yare ne so a ema wadwen nya o say yare a etete u na edi wunya no ebi a ye ni hu anu ye de ma medofo ente sa fra doctor kire wo yare no mu kire no je adwen kire a ebu do sen akosua mansa medie yi na afi wono so nimdia eni su a odoma kwade adom no no onfa bi mu a doctor number ni 0244 417 669 0244 417 669 medase kayo se time no eye TIME medase yeah adehye time Herbal Center time Herbal mixture aduro no eno ho nkomo ene ye ba bedi yare ben na etete wo yare ben na amawa toba ha yare ben na edi wunya yare ben na da ne da wutimi bie wanu mpo kase me yare de no ana de me beko wo me do foko Akoma to yem time Herbal Center aso ye wo yi a wadi nu papa ebre mo samo benu no bie no enya ade a wo beko wo krachi na emomo mpai bo ada wo bone se twaduampon emoa wo oma onyinchari ahoden wom ene nkwatenten me do fo nyame betie wo mpai bo na osoro boa de oboa no ho won so wo asudie a esesa wo ye enipa yenkwa enye mienu ene ye de baako agratopre enu nti numadu papa no numenuru a wo ba ade enu bna enhaha ma eni tumi ewom a ye nua hini ye de afra
ade aye time herbal mixture duro eye time more time wadura betimi aboa ako atia nyarewa ahodo no eno ane time herbal mixture eduro time herbal mixture duro FDA for agiatum na esuro ni hu biara enim apemfo ne abatan a wo ma wo manufo entimi nnum aduro bi obi a wanya frimfinhia dumienu ekode ho kwan se wonom time herbal mixture ede kutia nyarewa ahodo enu nti say malaria fever na etete wo obi sori a wose da ne da wa no maduro nanso malaria koso ni di asie medofo say malaria parasite eda so wo system numa na cha se wunya adu papa a eye time herbal mixture duro no enomoye se wanom time herbal mixture duro a enke betu malaria parasite na si deku e de afri wo system numu na watimi anya amodin akoduma so time herbal mixture duro eye duro a ekutia malaria in 3D ya de no afei se wo bi wo hɔ a wo sori a wo se afichi kro mu yawo emu amane eda ne so eye asefem sem papa se be ka nanu nansa ama wo ba akɔ afichira na se wabu ne nsa na ayam hihie kese abeto no so dadwen ne koda na abewie ne so otimedwen anu watoba ha na wafon aye ketekete ma won sanka time herbal mixture duro nwanwaso ne bi nonom na woni afichi kromu amane emu yaw ne mu dadwen koda na nyina tonkwanta a mo bepai time herbal mixture duro ne sasu eni ba biara eduro bi anka dem waduro a ebetimi aboa ama wanya afichi kromu amane hunu no etu atwa eye time herbal mixture duro de wo sori a wosi nani entimi enkum okwa kete so a wontimi enna da ne da wogu ha bribra no abegu ha time herbal mixture duro ebetu ennamu amane hunu ni nyina e de afri wo so de wono nso nanum ato a wontimi nidi asefem ne sa ba ma yi akonhoma sa wo beba na yiri nya aduane a ne kondo emfama no wo ba yi amfa akwadworo ankoho wapopo ne nsa no e de asi ni wura ho nanso ni wura ba ya aduane si nanim wontimi anti bi ni ma won sanka time herbal mixture duro na wo ba ne ba ma wo bedidi ahwenkwan wanum beto so na ohaw biara aba na wontimi enidie no afi ho de amawo de wono so sorry a wose honam ye a ne honam tituo aba ne so wo de won saso ne mu o se ne honam nyina atwetwe no emu femfem no ne widie num ya ne ya wato ba ha waduro na no ya ne time herbal mixture duro ma won sanka bi na ebeboa ayi sa yaw ne nyina e de afri wo so se yensa wansawa na ekutia wo obi wo ho se ne nipadua no ebe ka se ye de nkokodua bi agu ne nipadua no so otimi ka sa se ye duto anaduabo nanso medofo na nya duabo nom time herbal mixture duro ni bi na ebe yi sa wo ha ne nyina e de afri wo so ye mana wo senior high school no ye nhwe se ye top provisions ama wona ye de time herbal eduro ni bi ebeka ho efri se da ne da no ema no hunu amane e wa fiti kromo e wo school e mema no so enya wo hawo ye malaria ne nyarewa ahodo time herbal mixture duro ebe so sa wo hawo na no e de ama won enu nti mo nhwe se time herbal mixture duro de ebe ya ebusua na duro e ye time herbal mixture eduro nwanwaso no ebusua nchemfa enu ti maame ne papa ebra ensuo ya yi niti na wedai ayesei yenhwe se ye benonom time herbal mixture duro eyi obo ade enu bna ene hahama efri kwaye mu atumi wom na doctor ede abeye se duro no afrafra biara enim enti wo nom a ehu eni stro biara eni akire se wo peni dosopu atu a omanfo mfa wane ni nkyerem wo KNG Herbal Emrom Abidjan House Atonsu Monaco Junction Danny Herbal womrom Misty Herbal womrom Spallis Pharmacy ewo Breman ana atokro biara yeton waduro de fa wani kire ho okwa a wose wo pe time TIME na ansa na mesore so no ebia na afi na ado akufidie na to Akoma 87.9 FM anasa Akoma television so fra doctor na on fra no no moa wo na nimde biara wo no on fa bi no mo 0244 417 669 0244 417 669 ayo na chane so say time no eye TIME medase afi malaria fever biara aye ziba we mu no ye the time herbal mixture duro ene betu ase ebre ne adaje enti no aha na apomoden kwamotwetwe akosua mansa de pa me di free time herbal center so ye edebra hwefo eni atiefo a wo hwe Akoma no tie Akoma no
mede besi nyame ya adom adasene yebesan yeshia alusia onyame nka ho ba ya medase okay Akoma 87.9 FM and afe Onia TV Akoma mu nsam dwumade no eno ena wo hwe na afe utie bie no nso bomode a se onso ode o message beba na yakenkai ede ama sanso ena se onso wo problem wo how be ma bi na etete wo oba bi na etete wo agapade bi na ye wo agapade ne yachinchi wo nsa ene yaje ede afri wo nsa mo enkoda no a wo ne be ma no wo ye no enei ose onhwe wonom wo ne oba na nyesi ahwe oba ya ewi akire oba ne de eba no akoma be ma foforo ose akoda no enye wo dia esisi sembi a obi ade sisi wo no eye Akoma mu nsam dwumade so ena abeba enfa won be bia wo free a ode ba yenua be ma ato ya wo kasai do wanya ton krai ena wo free eba ye yaji wo bia bi nti ba bia wo bia no onso obetumi ede wasem no aba ye betena se na fe yaka ede amao enu nti se wo ba na se ofom kwane a ye wo Kumase Askra ye ne Kumase mo ena ehwe ne mo main entrance no ena ye ne wonom ehwe ne mo nti se wo ba na se ofom kwane abomode a na efre production line 0530 507 849 0530 507 849 0530 507 849 egu TV no so eso enunti wo problem a frɛ esi so na yebetu ho anamon de was ye de ma police police de was ye de ma lawyer ye de lawyer ebe ma lawyer de was ye ma pomodin empany for doctors ebe monso ye be ye ne sa de was ye de ma nananom ye de be ma nananom de was ye tu ho anamon eba wukurom ho yebetu ho anamon e de aba enunti frɛ na onso ebra mamen mra menua bema atoso na afa yento ayenkomo twetwe ne so ato enti wakọ waba oba no waba beyi wo pictures wo ho no enyina de nka wodi bedi adanse o meba no wonnie no oba yi abeyi afei ebewi a kire kra no akwantue sem bi bai oba no ene o maame nyina kredi baako Joy screen say why ena na yede no etu kwan no o say maame ne ka chem say ono ena ne bra e ba be fa na akọ nti ema me ni twa na manager ye call Italian embassy ema ye dun akona ba sa nti eye sa no anche ena sana na ye ma akola oba ne momu a eye me yire na me girlfriend no na me na wo no sana onu mum na ekọ enti abra akwara no wi no anche bia na meti se wetu kwan enti otu kwan no mu no otu kwan no minya ne uncle ba ko ena o ka che me se odi ne normal be mame odi ne normal mame friend no me saka no me de ne kasa ya no ka che me se o ye den owo esoro enti osifo mu a obefrɛ me back maintaining can be enti eno de emma adene in fact na my disturb ena me ko share ne uncle ba ko wo committee 1 tema me ko me mame ton vegetables enti me ko kosere me mame enti me ba no ena me share ne uncle no ena me share ne uncle no na ne uncle na me ni edmo tamaport yenya na tally clerks enti me share na asem o ka chem say me nkwana me nkwaje me ba ena me ka wo mtim say na me ba ne ti ase de mama na ehu man kan pie me ka wo mtim say na me ba ne ti ase no say me nkwana me nkwaje me ba ena wona yendi nkoma nche na yentem yenya yekoy me je ne normal na unfortunately no me nyama me feel baby I met ne be share nti me phone bibia ntema me lose ne contact okay but before then krampo ansana me fie ba efie ne be hye no me ko share no eye me second born 87.9 me one second born wo MP's flat wo no me ko share no Tama station wo second born okay wo no MP's flat okay nti me ko sra o muti
me ba na mehia ne uncle ni biom Ubeshian oba na uncle Joy screen na won na wo ye uncle yeah your friend is saying your friend Dennis I know him his name is Dennis Joy's uncle ameni ni adwuma Tamaport na ye clerks tally clerks enti ye nimi ho pa ye nya ye adwuma ba ko enti me hia no ka chem se me nkwana me kwaje me ba no 87.9 na me sanso ko hia no ye estate MP's flat one no sanso me ni di nkomo na me kan se enti kwan be na me fa so because atam na me ni evidence bia enti e ma na de ne ha me na without evidence no so nyama be ko wrong and ko ye yes enti na me pay evidence enti me ma me be wu me fen say 1.5 years ni enti me ma me be wu no I said I soon na me ko hu say abon me abon shem old bag bi a me ton wo me kon bag enti me copy abon no and me be last page no na me ko hu negative no 87.9 pictures ni me try no me ka phone so na me ko hwe and am so be say call no me gi negative ni enti me di negative no e be share abon n'echi o de buy me de buy yi mama enti pictures no a I'm saying me jaw me bag bi me pacho mo enyimra sisi ana ye kɔ yanim no na ye de kire enti pictures na wo twitwa aye no okohoro ye a oba no wona me ni twitwa no akwala no oba ne fa kire be fa amfoni no be yi free album no mo no ne saman no e wo ha na onim se ehye abon Akoma FM 87.9 me copy so na me say wow and ye na say menya evidence inti sadia metu anamon and inti na metu anamon say in fact say me bewu a menim say nimpa de owo inti say me bewu a mesra say enka kyerem be bia musi akwala no na misu me ba na arowo na wo me mu no at least me hu say mesie me ba okay na say o ka kyerem me say won kyerem be bia yesi akwala na menti asu ho ne na me no me dwen wa menti asu na se be nti ko ne bi ni na be bia me bedru no mutumi kyerem me mu yi me elder was CAC not a solid akeke CAC church me elder in charge of prayer okay yes me elder inti na nti wo bompa ya ma wanya yi kire bi sa wo ba ne ti ase ya na say na me ba ne shobi echi a ye de na fadu echi 3 times wo be so da ye na wo ba no wo hye wo bi echi ene ye de na fadu echi me kogina na ye de na fadu echi 3 times ye de ne doje wo ye de ne doje me enti abra ne hanke ne ka chem say me kogi me ba no ena me be hu me we no negative no na me say ende sa me hu negative dia and metu wana na uncle Dennis no so no onim sa oba na wu onim pa e bia no wonte so onko okrom ho onim because me ni nya na wotema ono nti sopon o wotema habo me ni nya na edwuma habo okay me ni nya na edwuma habo nti eno no se onim se me ne wo fase no wo what you say me ne na wo nti bibisa si no me hia no no ka chem se me nkona me kwaje me ba nti se Dennis me pese minim se ni ya be Dennis o wose wonim wo onim Dennis se ye de wo gira ho a wonim wo onim ane oye adwuma habo e bia na wonyi ni se bia na edin no a confuse you I know him to be Dennis me Dennis na minim no okay what I say okay minim nya na ye adwuma habo ono na me hia no wo eye komti one no ka chem se kwaje wo ba yes na wa mi sa na se me kwaje me ba sai ade me be wo wu me yesie no when say abra o kan say me kwaje me ba me kan say ade no tom si o enti me bisa me kan o me team say na me be o ti ase ana but na me ni evidence me ni bibia me de be che because me ka say wa be say pictures ni nya me hu ade bia me ni say evidence na but say abusuafo ni say one ne ba enti you don't need the pictures to prove say ye wo ba no well because na me call na omo de prayer wa hwe obi a me no wo ba wo na sama ko o se me ba na ewu na sama ko se me munkyem bibia mu si akola na ye de prayer fa mani ho sen ye de prayer e de bro me sen se o di twa wo ana wo de twa ho ye me sei o de fa mani sei na me ye sei
Enti na che say of course sort for one na me bra Pastor Julius anto ono angasa can say ampani sister no dey prayer edi oh which the mama kai oh Joyce Queen no make us ampani sister no dey yes oh see yes first we teach him na ehwo no wo hwe picture no ma me so le gina we na ma fi na ma de na ba enti omo ka che odi na ba Akoma na me say Akoma na yenya e obi na sisi a position na me wo in church no me to me can be bia e ma ni ngum become too impactful yeah and I understand the Bible very well say ye bisa bone a bone no kra yen chance say bone no ni say and then so so ba na bone de ba enti bone e ya de bia me nim trust am say o see I mean bone akutua you say ni ai bone akutua you okay then na bone so e de ba e then bone no then na efimre ba that is reproach and curses. What do I say? Matias papa Matias yati ni na is bomodia na ekwaji efa bisano na eji we no sama ne breme ye bre ni nti no ye de atoso papa na che se ye koye nim sa bomodia na hye ne so se enei ewuhia AFR deodorant roll no enua na wuhia se de be ya bre bia no che se obeye fresh pa na wo hu so ebeye hwamo ene ba bia beko bia wo bia piepia na hwene ba bia beko bia na obi agudisa wo oh na roll on be na use roll on be na use yo enu ti be se wada ma refi se ye AFR deodorant roll on enua and as I say what time will be a museum na ye wo mu awudo bebre nti so ahohom ni na hwe ne wo awhwe no body ne beje e befa no e be stay dry na bre bia no chese ho aye wese na ho aye hwehwam kaba no moto ma de bibia aye kaba no na chese won so wo de eno ayo roller na abrane bre nyina no obe museum ye wo free scent portion free scent activate free scent smart eni nyina ebi eka ho bi eno nti kwana kwaje wo de enye nko anye pesa benya na emom no oji na oji bi dia ma woni abusua ni na chese akoye FR deodorant roll no abusua na chese eno ana mo use ahogwo ba ma mo mu bi nso na ubenya bi okumase shops ahodo bi te se Comfort Donko Cosmetics and Teacher Cosmetics and Vero Enterprise wonu nyina ewadum Posegolin Z-Way Cosmetics amonso wedum hwada na Eflisia Baako Cosmetics China atonsu ubenya bi na Kechi Cosmetics no so wedum wo benya bi Enkran OBO Cosmetics Drug Lane TET Perfumes wakantamanto otobi Mother Cosmetics ewo kanshi ewo Regina CMB inside wa Mrs Akoto ewo kanshi okwa benya bi atu takraze ye Color Supermarket ewo Market Square and Stanford Cosmetics and so ewo Market Square shane so emame say AFR deodorant roll on no Frimpulse Royal Enterprise omo na A22 Edigu Montres omo distribute fra one msisi anakwaje odi ekoton na ni dwa na wo so 0544726882 0544726882 and 0246 392793 0246 392793 Greenfield Scientific Herbal Hospital na make for de amount na Greenfield se menka cho se wo papa mo di mu abo di mama pa de ade abibiduro ni nubra ho do tu ase de aye wo maka che wo mo ewo mfidi awodo ya ye di tu yade nyina ase deku enu nti wo yade no ene ama wie sa ma wakode yadu no wo pe ba bi ebetu ase de ama wo na waje oni padua na kente so akoyi wadwuma papa bi a ye Greenfield Scientific Herbal Hospital wanna make for the amount stroke awona wo pe no ka ni nyina no ko ebetu ase ye wo ultramodern lab wo ho eno no kidney liver any test ahodo ni nyina so ye bi e wo ho ye wo nungwa adogo no last stop wa bomodi na frɛ ye wo 0243983906 0243983906 and that's 0261651898 0261651898 o last stop ya wo yade no ye betu ase kra e de ama ne ho hyɛden so ema
me say no enipa bonfo bi ene nam wode wa adwene edidie na kire say wo mo ebo adwene kase tu nipa timu a na ye de age sika akodi etafre wa adwene honko a enti ene yi se wunya call anase message say World Vision Ghana anase Vision Fund Ghana say wonum ma abosia se wonum hu World Vision Ghana wonum ma abosia Vision Fund Ghana wonum ma abosia so ene yi wonum kra de no wo mo nka se feska bra ansa ya ma abosia ne bi da bi wanu de ma wan ye de ma won feska bia meto ne ama obi enu nti obi fra no wakeka sa bibi sa kire wu a hunu se eye hurodo hwia da sem e fara sem hia bia se wogigi wani na akodi ani mudi a ene obewie wo do sa begu ti aka eja wadwo esa se wo mu bebu am wani so abriwu hye ne so ema me obi fra wo sa na wadwene mu ye ontanta fra Vision Ghana Vision Fund Ghana one number was 0508 352002 0508 352002 and a World Vision Ghana so number ni 0302 232 0302 232 Mawani and our sub one will be a fast of Pana no change. So for Herbal Center and make up for the Amawo, but what the Anafa Yadi in Akko, Yadi be at the last stop, Yadi be at the Hugoli at Etosono. So for Herbal Center, so about Doctor for any real a David, Yade, a Bepia Yadiano Cra, Akko baby crama, Herbal Messan, the Adansidia, a free mover, and just a check and a Wayase and a Yakoko and F free war, and now Pedro bit me. I'm going to pay me 24/7. Obebo Juma won't tebre. A require about Messano Ebi, a cross doctor, and a Cassachi way, or ya dear son, what being one room pa. Reco Herbal Message, Rebenya be Fred Mensabakeo, Akme FM, Hayada, Yawaska, Yanuk Massy City Morn, and Shanimo, Promise Eba, Ewa, your FM, Saks Pharmacy, Patasa Blockhouse, Time FM, or Wase, Free FM, our Techiman, for Sack Herbal, Ewa, Emrum, Top Amazing Herbal, Ewa Tafo Methodist Church, a Jesuit Government Hospital entrance where we take FM anointed fast food. I want carrier Ubenya Edrei be friend 0248 672271 0248 672271. Now go so if in home casket if you home na just a wopa adaka papa head wodofu bi a we free won say ya no atuna yen manyam sha ube call go so if in home so wo pese we ye no efunu dida aduane wo sofo obeba be ya wufu som bibia just a flowers no ope customize one and na ambulance drone ye be video dia ma kama bibia se say no wu na yiase a ema yiye dimu ema emu ni dimu ema busua ni banyam bia no ni nyina no go so funeral home wo mo ebe ye dia ma kama so wen manyam a kire se ye se obi wu na se ye nsie ni yi a opon makra ho wonfa so che no ye be sie wu yi kama na ye go so funeral home wo mo ene be ye adwuman wedding so na wo pa aduane ama ya serve no wase dia ma wu a ni nyina so wo be ye asafo obey labor wone enkane cocoa board edan no ene hwene mu eye bisa ankalato ye betro friend 03220 06221 03220 06221 and answer 0243 737457 0243 737457 yamakwaba edeba akuma 87.9 FM akuma mu nsam dwumadi esumedi ede Maa Akos ansan ye kwa break no na yene yenua bema Richard Terrier ye ta frɛ no ato do wenya ene free ba ya yene no edi nkomo eno ti ato sesei pa no edien ena ekire wadwene kase pa e wo se abusua no e ka kire wo se wo ba no ewu good menim se Akoma FM 87.9 Kumasi yenu ni nya ehia ni edin enwu kita ho na yenhu dia ye beye na yape ni pume sibre na se akwala na ewu na wo be hye won wesie akwala na ansa na wa be ka kire me maame a na me tu anamo so abase me ba na ewu a wo de kire mbebe yes aha ne me point no kire mbebe yes akwala no wo se won kire mbebe yes akwala no eho no menti ase enti sese ya wo we ugidi yie se wo ba no wawu anase wote yase na abusua de sie wo minji na bi se me ba na ewu a wewu a kire mbebe yes akwala no unyi ni so oba na ewu unyi ni kire mbebe yes akwala na wo so kire mbebe a me da ti ase se me ba na ewu Otiase me tumi oba ne tiase sana minim so ususu sa oba ne tiase dieti na oba ne tiase abusua de ne besie wo good enye oba eye me ba enye wa na ato pa wo no me ti wo me widiem se me tu wana mo ansa me wo mba fo
acha se wa wo kra ma wo enye se bia wo ngoe na wo se na wa hyeda na wo ngo na wo wa hwe no na wo ba hwe ne kira kwan ma wo fo na bibia so nkyere se ma wo fo nkyere se ana Yesu Kristo nwa ba kono yan se oja okohwehwe enye so oja omo keke wo ohwe omo so ade omo sie bebi ekofa 87.9 Kumasi what I say if you say omo so hia me if so ya me ba o me black yes me too one among and say me gidi say Bible no kra onyankopon be bisa me oba no ni date of birth you say me wo no 2003 2003 good okay because I say me second born 3 years your university CCR no was in 3 years was in 3 years 2006 okay. Second born the whole MP's flat in 2006 and I'm even 2003 what I say okay good into how many years in into you make it kakwa be 22 23 years into obano sa what yasia well 22 23 years okay na obano a when the way in joy screen no we ya ne ho ade manya no ade e mpra and I can say in plant twinu na yes e betu kwan na akwantu number so na nyinsan ne baaye mampo no na mehwe na na man we anka wo ne oba no na etu kwan yes nanka ya ware te say ye be ye me ye ne passport ye ne say oyere ni ekun a ye tu kwan nti ye kwa ohwe abrewa broni abrewa na me so mehwe akokra no na ye so ye te say aware a ye so ye boy ye bra what you say and na akwantu number so and na ne ma me say ne bra ba be fa sana ye girlfriend ye ba be yo nti na initially de na wo ka say ye ma me no na ekwa abrochire no enti akire na abehu ne say onu ga ne momu na okọ okay enti na de make no say e say wo ba no say what yase a or 22 years obey ebra oba ni nyinsa ye no na ote wo ho ana no ote ne ma me no wo ye ote mi nche computer tema no wo ye owo to wo so owo to me so me na me hwe nyinsa na no wo ye wo na wo koyi wo ba no wo hospital ye wo no that time na me wo habo enti nyinsa awo ne kan no my sister Penny na rushing the course committee 1 okay community center okay wo no ko wo ye na wo gidi se wo na share ba ne nyinsa de oh yes me dey say wo gidi me girlfriend na say wo catch him say wonyema mentumi mpo go minisa me no ne o na wadwene ye won tanta bra obeka kire wo se wonyem no because e bia tama wo hu no na woni ni saye tama o ka kire wo se wonyem tama wo wo ye no na e bia wadwene ye won tanta wo hu well me there one thing is say me to me and deny no if you say or your bar and me do no and na other obeka kire me say onyem okay there is no way I made to me deny there is no way I bet to me deny into waji akra no hwe no Kunadu baby. Maa Akos. Yay. Oba kunadu eh. We are going back to my roots. Oba kunadu eh. Maa Akos. Akaba. Na careful what to say. Nyame adom. Is it why bra? Why ya bra pa. No kwasam. E was wo ma me beba be man no for what is. Matimeka a kire. Oba pa fa be rem. Me da say. Yamatiefo nyina aha emo bibia akwaba edeba akoma mu nsam dwumadie so medof mebusa se ompo no emutesen megidi se waje me so ofie senyankopon adom oho ye papa ene eye ya wada edafo fra nyankopon twedi ampon wode adom ye won se ye wada bi aduru sei na se ye betena se na ye no e kasa afo apon de mu nsam a na yabusa se ompo no emutesen megidi se obaje me so ofie senyankopon adom Oye pa. Melefo enepi work natural enkomo ye no edi every yakachi no ene ye hwe urinary tract infection and also frequent urination. Okay. On se wodunso twa ne ho anka Johnson tentem no unya bi. Unya. On se Maa Akos oti wobetimi atena wa dise wapon. Asana abesora wasore. Sorry. Na se obi enya problem se ne Johnson twa ne ho aka. Ontimi ntina fa akɔgye eye ni no okɔdwenso enya ni okɔdwenso omo sa aka to atuja wo mo pa ka na watim no ebetu agya ne sisi enti se wa high drop ya na se wa wo ka enye sa de aka beta atu agya enti ho nkomo na wie ye die
medafo gye number na efre doctor ebi ameka say wo maame bi wo nua bi wo ankasa Johnson tentem ye bi ye wo pa ba ti wonim de ntia frɛ ne ani nkomo okay ye number no 0248 92 88 24 0248 92 24 medafo kai say dura mani wudi ho nkomo awie yi 3p garlic mixture edro na wotoam ehwe ho a ebo enti woto asomu yie sɛdeɛ wo hwɛ no wɔ onua tv Akoma fm online no saa pɛpɛpɛ na etie enti mesi wo kɔtɔ a pharmacy wɔ ana herbal shop hɔ no ye kwansi wɔ botom na fa bɔ ho bɛte sɛ eye dede ana wo kaki fa bɔ ho ɛbɛboa opa na wo mɔre kura na wo nsa wo de bottom sɛ ɛyɛ toa na wo de nsa bom no 3p garlic mixture eni plastic mu ana eni rubber toam ɛyɛ toa nkasa hwewa ɛbɔ ne ti ne yɛ kokɔ ɛna yɛ de garlic kokɔ ato ho ɛna yɛ de pepper yellow afam ɛtoa ne ho ɛna yɛ de green ato ano ketewa bi mesrɛ wo kɔtɔ na ɛnte saa ɛnyɛ 3p mento ɛnyɛ 3p nipa bonfo aba enti twa to wo phone no so okɔ a wo se maame papa ɛdru ɛda me phone yi so ɛnoa bi na mepe so wɔse bi ni hɔ a kɔ pharmacy foforo kɔpɛ bi tɔ kɔ herbal shop foforo ɛma wɔn mo nka nkyerɛ wo sɛ wei ni yɛ adwuma pɛnti to wei saa ne yɛsi bi mo yɛ enti twa to wo phone no so na ɛda hɔ no ebi ni hɔ a kɔ bi foforo agu benya bi ato na Johnson tentem no ana frequent urination no ɛyɛ deɛ yi Johnson kora ɛyɛ deɛ yi ɛyɛ enipadua no ade a eni kwasɛ ɛtenam enti nyankopɔn bɔ yɛn sɛ ye kidney no enuane a yedi ni nsu a yenom no ɛwɔ hɔ nom a kidney no entwetwe emu acidic content no emu nsuo no a ɛyɛ acid no a nipadua ne mpɛ no kidney no entwetwe saa ne mani nyina nsɔne so na ye kasa ye adwonso ne ye no drobe mienu bi ɛsaw kidney na se yɛfrɛ ne sɛ ureters enti ɛsogu kidney no echinsam so no na ɛfa saa drobe mienu no mu na sogu blood anim say ko enti say ye ma na adwen na ka cha wo say e wo say bpie no kwasam enti boti say Johnson de enti Johnson de wen eni kwa say che e wo say wo Johnson because the more na wo ma Johnson na che wo no na wo blood no emu na enya problem e wo say bi besene ko na fofora ba na besene ko na saa ni kwa say etena ho che eti wo say wo Johnson kora say wo de bi ka o ketre ma no a eye nchene etini kwa say saa nchene tena wo blood animu enti na obi ta de Johnson hye ne ho che a otenya problem otenya infection eti me dofo emfa Johnson hye wo ho nche edi wo akwadwonso an na ka na ye kɔ no me ka che do wani ni se ma Johnson a passengers ni be di matem ɛne yɛ taa yɛ paa ɛna kaa ne tu sɛ sia na aso bɛdwo nsɔ ɛnkyɛke wɔ bi daabi kwadwo nsɔ driver mɛdwo nsɔ na wonya yadeɛ na ɛnyɛ ɔno obi dia si ne kwadwo nsɔ ɛbɛboa wo adwene ne ka kyɛw sɛ wo sɛ ebi pia abɔnten enti obi wɔ no ma watimi ayɛ saa deɛ na ma ɛnɛ ne dwo nsɔ twa no wanya problem enti sɛ dwo nsɔ ne de na wɔde hyɛ ne ho akyɛeɛ no ama ɛna ye blood no expand na contrast enti ebre mu be buy no na emu buy say Johnson mpie mesene ko enti ebre mu aban na wo say Johnson ne ko no wo the force wan kwankwa Johnson na wo sama na ka atwem a pese ka twem so a enye ye because Johnson ne wo mbebre tie sa wo ha line na ewo mu no na afie ko fa problem abre enti afie bedu ba bi no eno a expand eno so en contrast emu mai emu mmoa eti Johnson de wa wonte eba kora wu eba wu hu etu bon se Johnson de no anka wona wo Johnson agu ato nipa bebre papa Johnson de wa wu se Johnson de wo sori ya na wa se wo ho na wo adwuma mu na bibi sa akoto aso be ye hyehye eti mesrawo 3p garlic mixture ho asema ye ka no ye se ye tu mra na ya kyerɛsie no maduro no wo dada setena mu so fa ne magu akwa mu yie na wo awa mpe yare ama wo ho na wan kasa me no maduro na anya adwuma enti Johnson de wa Johnson
nanum 3p ka ho na emmo odwonso twa ne ho ban se enkofa yare bia mrew Johnson tentem ne ta ba obi so abra wanya nnam yade infection ana odwonso twa ne problem aba ho ana se be ma o prostate ne problem aba ho entu bon se wo odwonso a wote se wo be ma no emu ye wo ya emu hyehyew Johnson ne de wa wo betimi akyem Johnson ne ma anasa Johnson no ebetimi ahyew ho akye sade America no won konko Johnson eti be kaka no Johnson beba bebre won timpo se Johnson edew ene wakwa Johnson oda na Johnson ne ban 10 obetimi Johnson be 5 6 7 asena de akye okay untumi na se wo Johnson twa ne nya problem a Johnson tentem no ebi be yew ekofa ba wa abra Johnson de wa wanyon sontem anase wanya ennem yare anase wo ye be ma o prostate problem aba ho ana wo bladder no enso problem aba ho ana wo kidney problem aba ho enti sane me entra se ma emma magye wani gye emoso ene wiase kwani gye yesen na wo se be ma yade afa ma tete wo yade afri ho P3P nenom na hwe ho so ye gie number na frɛ yen e bia wo Johnson tentem e ho na be mani mu ye oya oba wote so ahemfie wo ye oya be ma wo ne oba ehia mu a e wo sa wote de no wote yawo e wo sisim e ne oba mem wo ba e wo sa wote de no wo so e ya nko na wote ne ahemfie wo hyehyew e ho na se bio be ma oba na nsuo bi sebi efiri ahemfie wa na o mema yemu eba P3P garlic mixture no enye se be di mu a be ma wo be gina wo sa wo Johnson ne maada Johnson be de onhu se wo Johnson Johnson we ne bi se so egu box anim P3P ne no ebeboa your number no e 0248 92 88 24 0248 92 88 24 me do for frani ani nkomo wate enche me de me nkomo twetwe no esi onum nsa bebrebe oblada ninya problem anase bia odwonso twa ninya problem wa Johnson tentem no ubenya bi enti hunsunsanso bi no aboso de akere wo no obemem be ye wo ya obo ahemfie obehyehew obema no Johnson be de obechima emma wo no obehia wo hunsane wo na ote yawo onte de ga bete de no yawo na wote enso yankopɔ bo ba special enti utimu se saa ne mani nyina no unya bi P3P nom na enyi saa Johnson tentem ne saa infection no emfiri ho esan se eye ntinimu adwuma pharmacy shop ene Herbal center biemu obenya 3P garlic mixture Kumasi Bora Kolena Herbal Dani Herbal Kriske Herbal obenya 3P garlic mixture Hofonko Albert Sam Takrade AA Mensa Koforidia Gapson Pharmacy ewo ho Mumuni Away Enterprise ewo wa ene cathedral ne dinhwani mu wo fa kwadwo Herbal temale baby electromatin wona benya bi UDS so Charles Herbal ewo ho umenya 3P ato enkranfo nko Kingswalk Cobb Sam ena Angel Herbal Little George Ekus Pharmacy Health Alert Clinic odie kromo hade baby ya pharmacy ena Herbal shop 3P ebi wo ho bowura ho ne tobi na de mpene say obeto na wanom na anom de abehunse krom ha aduro papa ewa ha number ne 0248 92 88 24 Madam friend ni nkomo na wo yare ne mfansie na bibia ni a 3P garlic mixture ebeboa pa Yankopon ya adomada sene ye be sense your back na do onyame insha papa aha Akoma 87.9 FM na afi Onua TV Akoma mu nsem dwumadie no na wo hwe na wutie midin ade Maa Akos ansa na ye kwa akofa 3P garlic mixture aba no na ye ne yenua be ma atodo wenya na ofiri ba ya ye ne di nkomo na no wo ka se wode ne phone no etwa amfoni ni bi na onsa tete no modia mono jase enemre mu modia mususa tete no samai wei na ye wo kohoro anu ajo samai na wodi aba na ode ne phone twan na okohoro ye no wei ye ne ba no ene wono ankasa no wo ba no phone ni enti me de wei no agese opegya kwaso aha na wahwe enti me hunu akoda no ne asro na se ne ye green ohunu good ena wase no ne kambu tete ne yefe ne kambu ne yesi bibi di sneakers ne yefe kambu se na hye no ena wo hye trousers okay baako we no na oti o maame ama ne so mebua wa ma ne so
okay baako na ɔte hɔ baako maame ama ne so na ɛna no deɛ na asɛ na wɔn so ai okay nti mehu akɔdaa no mehu ɔmaame nso ɛwɔ ha sei right nti wei ne deɛ ɔbaa ne fa kɔɛ nti sɛ nkanyɛ saman yi a nka wuni evidence bi a meda se ɛyɛ negative way na ne picture bi a owie school ɛyɛ ɔbaa no ne picture bi owie school fra kente ɔde kɔda ase wa na ɛno so kan na me de share abɔ n'akyi okay nti ɔno de wɔn hu nti ɛno nso ɛwɔ ha Ismail me pa cho ɛwɔ ha ɛno nso bra ne bɛyi bra wɔde picture foforɔ ba yɛ nti bɛyi bra na yɛhwɛ deɛ me pɛ me hu sɛ bɛyɛ a yɛnim ngu aseɛ enie sɛ akɔdaa ne ti ase one sɛ abusuafo mpɛ sɛ ɔmo de ne bɛma wo na ɔmo bɛka sɛ akɔdaa ne wu a yɛ nneɛma mmienu ida sɛ ɔbaa ne de nyinsɛn ne bɛhyɛ wo na ɛyɛ bɛrima foforɔ dea ɛna ɛnɛ yi wɔn mo de akɔdaa no akɔma bɛrima foforɔ no ɛna ɔmo ka kyerɛ sɛ wawu deɛ ɛtɔ so mmienu ɛyɛ sɛ wowo akɔdaa no wo abandɔne akɔdaa no wo ahwɛ no asagya enti sɛ wowo ba no woahwɛ no wawu ni ba ebia wanhwɛ no nso nti na abusua ka kyerɛ sɛ akɔdaa no awu no nice question ɛndɛ de nka wo de ɛndɛ nya ama me anka mepɛ apala no yes apala no na metumi kɔ Akoma ɛyɛ bebia no ɔte no ɛyɛ article na ɔmo kɔsra no mekɔsra no mekɔ a bibi kakra me de kɔ meyɛ ma sɛ bibi kakra ne sɛn me hwɛ no me kyɛ sɛ me di sika kɔ wo hwɛ akora no sɛ sɛ de agya hwɛ ba akwala no wɔ bɛɛ 6 months a ɔde no kɔ article ɛkɔ di one bra every week bia me kɔ okay me hwɛ no akwala no nya 1 year nti ɔde kɔ salt pon na ɔka kyerɛ me si me tua no wɔ no metumi kɔ even crampo ɛnyɛ afasha no crampo otumi kɔ salt pon wɔn ɛkɔ di embre kaka wɔ okodi embre kaka wɔ wa metumi kɔ ɛkɔdi 2 or a day okay ɛwɔ salt pon tama na afasha ne ba yɛ ɔkɔ enti ɔmo de akra ne kɔ salt pon no anya sɛn oh akra no de ne kɔ salt pon no na ɔwɔ getting to 9 months okay ɛna ɛbra wo nso free akra na wokɔ visit wɔ mo salt pon ho no wokɔ yɛ no na akra ne wɔ sɛn na abra edi science a wokɔ good tama afasha no embae no na ɔkan sɛ ɔkɔsra ne anti wɔ ɛwɔ atiko no deɛ na wokɔ hɔ na me kɔ atiko good na ɛyɛ so a otumi kɔ salt pon wɔ ɛno krampo metumi kɔ kɔsra ɔmo metumi kɔ ɛkɔdi a day or 2 days na maba wati ase me again na yeah have time wati ase enti me pese me hu sɛ da etwa to a wokɔ salt pon no wo ba no na akra ne wɔ sɛn da etwa so a me kɔ ya me kɔ sɛ me di shopping ɛde kɔma no article na ɔmo kan sɛ akra no kɔ salt pon kɔ afasha no ɛno na me si o na it was Friday ɛna me so ɛne saa dia metwɛn the next day me pacho Dennis ye frawa papa bomodia ne fa na da ne se de wani ma me no ka kasa sisi a o say o jamu ye ne ada wonya wo ha me ena no no tro challenge wo so odia ade aya me kan wa sema o mo nti ase no no wo se wanyini na wa na so wanyini eye wu na ye bo ko adu se ye pede ha eye wu no ye bo ko adu se wu no bo amane se wu no asem ni fie o wọ́n kọ́ fásitì ma fie. ẹnna ẹsẹ bìrà bẹyì wà nù àwọn sèmà nyini dẹni ẹnna àtúnú kura nù mẹmí ní nù. wọ́n ní na wọ́n kà mí etie. eti maako ma dennis àti àṣẹ sẹ ẹyẹ nneọma mmienu ìdá sẹ wọn ni hu bi ẹnna wàá sẹ na ọkà ní ọkìkà. paa wọn ni hu bi because sẹ wọn kàn yà ẹnyẹ den ma ọsọ bẹ kẹ na fìdí ẹsẹ sẹ. wọn nù wọn dàkà kyerè sọ wọ yí àtó ẹnyẹ dennis dàkà kyerè sọ wọ yí àtó ẹni wọn nà dennis yà sara wà dà wọn. yẹ mpẹ o problem. fa yẹ mpẹ o problem paa wúniẹ náà mi nìyẹn mi nìyẹn náà wúniẹ. sẹ́dẹ̀ ọ̀hún kẹsì wọ́n yin no pẹ̀yìn ní kọ̀ǹkọ̀nsá sẹ́ wọ́n wà àdùmẹ̀tò sẹ́ wọ́n wà kọ́ ní kọ̀ǹkọ̀nsá díà ní ẹ̀hún sẹ́ sẹ́ ẹ̀nẹ́ mpẹ́ni fún àgbà no wọ́n yà kọ̀ǹkọ̀nsá fún ọ ní ẹ̀dí àkó gyina hɔ. wà á kó di kọ̀ǹkọ̀nsá náà bu aka kó. ní ẹ̀dí àkó gyina hɔ bàtà sí yà díẹ̀ yẹ yin ni. yẹ yin ni. wafa hello. hello Dennis. Madam, me a small boy now from Dennis. Hey, Papa, I'm not a small boy. Okay, hello, brother Dennis. Me patch on my mama na mente. Akoma FM. Dennis, now what to say?
Dennis Sadia to me patch. Dennis in Yapata some no. One Yapata some near Brecheno. Now we are say a dear Michiri. Dennis will be a cordial yes, Maybe yes, one was small boy. Maybe yes, one gay. Moya says, Humo. Who bet Papa di bedroom? Mama, Santofona, Mudin for you know, Bobra, Muya Humo. At the Mutin family, you may believe Biao. So what do you conquer? You use one in Conquasa. Who in Conquasa, some use only Conquasa, and more Patty Apple. And more pat any apple, Dennis. It's what you make a 9 years old, 1 year small boy. Wouldn't small boy, Dennis, wouldn't small boy, what is your problem? Yes, you are not. Your friend, what's the wood Nima Branty? See, their branch, you know, wouldn't know, won't pen Conquansa, and what dear Samu Beffie, and your catcher Senka, who crab Kumase. Na your friend, I told them me and Munsia. Now I am ready to catch us. You are ready to be. It is when you know that we are not talking about your 8 years. And no, we are not talking about who you are. We are only talking about the fact that okay, I now one cat. That is all. Baba. Hello. Yes. Brother Dennis. Yes. Okay. Me pacho Makoni. And I know your friend. Efa eye Richard Ato. Ya wofa wo de hye bi anaso obusu ne ye friend Joyce Kwenu. Na one ne wo ye kire yese akoda na wu maadwoa ewradwoa akora na wu ne ho ne ma ne ma atosi obehia wo Dennis ma wo ka kire ne se akora no wonkɔ gye ne ba ewo committee 1 me pa cha na no wo kasa na abo afu pa wo se wa nka ba me pa cha wato wa ato me pa cha kasa na opening Dennis ento nka. Hello Mr. Dennis. Hello. Tuni na me pacho mpedem bi so de na eyetale crack o tamahabo be about years back give me the date which year pacho I say let's give me the year me say na ye crack e wo tamahabo ye tale cracks e wo tamahabo here for habo. Your fishing habo, you may have. I want to ask questions. May habo shed what? May Akoma FM 87.9. It is shed. But you was main habo. Madam, on me be sent some. Main habo on country. Or you so you do a habo, or you not habo, you was shed. You were places. It's okay, main habo on country. I'm going to be telling Mr. questions. Cross ocean clerk. Cross ocean clerk or cross ocean. And I must say, oh yeah, if I shed, if the shed, it's for a habo. Shed is a yako habo na say ye quiet talisa. Ye to me ko shed 2, shed 3, shed if say load in the ship look at load the car. If I shed me you see. If you ko shed, if I shed me you say you komo. Na yeko shed bia ye be kwa yakotali no yeko kwa yeduma anya shed bia o ya some na leka if me sure ina me yudi nkomo ina me so nkomo na yedu no o ya if I shed na yedu da mo nkomo no me pacho Messi committee 1 tema NF me share wa e ka chem de me ba no me nkwa na me nkwa je me ba me bi se me pacho me ba me bi se o de e ye de yisa the year na me share yedu da mo nkomo no about 7 years ago Akoma kase jafu yes me madam no nkasa no we so we give me 7 years ago let me show na me ka some cho amanaro kwa ka joba you are a stupid boy me show one you see what I will do to you you are lucky I don't know you are a stupid boy me pedam me hu there oye nkasa ato me pacho want to be any one can say yes I won't kai yes say ne wo ka no na share the bay na come to haba na share the bay ato me pesa me hunu say we Dennis dia me pesa me hunu say o kai ya na waka 87.9 ne wo kekai dia Dennis da bi mo sa fra Dennis ma me biem mo fra Dennis ma me biem because want to be kai Dennis o kai Dennis say want to me aka che say ato wo boa o kai. Hello Dennis. Madam Dennis me pachi wo asam no de pese ye wonu say o kai ya na waka
But the mission with the market, you have to catch all the boy in me. If he's standing before me, I don't know the boy. I'm a man, I'm in 50s. Maybe so there. A Dennis and a Jumo Tamahabo. A clerks. Nay, clerks, our habo. A talicrack, Musum Yatalicrack. Me pedemi who Dennis. We are Dennis, baby. Mammy who want us on Chamu Dennis. You were the champ. Me, I don't know you. And for the past more than 10 years, about 15 years, even you can go there and go and verify. So, Uncle be a Mudiana, just a way Juma will have a hopping. No penny, Doctor, don't defend. I don't want to. Your question, maybe so I'm not defending. Maybe so, why Juma will have a hopping. What I can. Wow. Konkonsati fie bokuro eya wo na also want to be nkasa ena no se de ne wadi si abere toto ayampia ena mehia no obehunu na de bede wo de stop sa na de akate ko no ye besa afrew se wan ka no kora ye betata me mimitu me atwetan yo mimitu me ntiaso ase gisi ya hu se wo na akoka ye onko no onko gene ba enke bi kora no anke ye ka che ne se ne ba na wo no ko ate ne ho ase. But when I will free Bushian, when I was sort for when I wouldn't my Bushiano, it is a Wushian to my committee one was a so. No one catch any so one question about who patch a say 87.9. And your name, Papa. You know, you did, but you want to him. The first I walk out about how as some test why you more hopping. Oh, yes. Why you more hopping? Nama me patrol Obano, ni mami. On to me. Emfa ne bani noma emma nanka yemfrɛ oba no because maame no nka meni oba no ekasa ya nka mepepa wo say oba no wani saje ne ho ana wadi jo oba no kwa wo de ka try to boda bi mi hia ne noma me ka wo fidie kesi se mi hia ne noma ena mi hia no bibie mu ya mi hia ne meba mami I'm here say me ba na mi hia no enye bibia me ba we did this your ba because now your ba central region now ye hwe maame no ne tu egu na kire ne ye wo ya wo ka say ne ba it say ya no de won say kire wo ba me pese as wani wo me pese pastor Julius enhu say oba na mpa minim no no na me de no wo ye enti na me so ono na ogina wo no okay enye odo kwan so na no me won fe what were oba no what does na ti na magja me ne net but e wa asem de me to me nka because no de anya no ti na ba wo de ma me nkoma ayi ni so ebra wo na oba no kra ma me ni kan mi sa uto ne den ye wo no when we say abra ye wo no na ne nante no me oh kasa nyo no on nante na me tuni na afi so na oba no ma hyehyɛ sɛ nka mɛware no oh na so akra de ye on nante ansa ya tundin na da din be ne ye de be frɛ nkɔpem so oba na me do na me pese nka me ye den me ye oba no ho ade a na nka mato akwara ni din wati so I say akra ni benya 10 years ansa na wa ya hobo akoye oba no ade a na ontu ni din and the antisa nyinsan ne bai na ebe ye we nsem ma wote wa sɛ na me dwuma ba ye den abaye basa iti me ma adwen sɛ ndi sa dia nka metu ni din sɛ ye me be ware na me fe ma tu ni din sa na me ye ma adwen enti sa bra na wonya ware no ayantu ni din na akra na ye frɛ ne sai e frɛ no Kofi me de wo no Friday Kofi enti wo kwa akwa ye card bi a na ya kyerɛ Kofi wo so Kofi ye wo no Friday enti Kofi na ye de frɛ no wo so to ne din mami because time a wo hwɛ na akra sɛ no wanyini kakra wo so no okɔ no 1 year or 1 year ne nto akra din dia ɛno na kyerɛ sɛ bia na akra no kra wo hwɛ no ana no wani ne ho me hwɛ me ba ɛwɔ ne do kampo na am sɛ ɛya ha me kakra me hwɛ akwala no ɛma ne ha no ɔno nkasa no mpo ne nua ayɛ gɛ no ne maame ɛba like gɛ ne nua mpo me ne betran mpo hwɛ akwala no na ɔno mɛbɛn sɛ makonta no ɔno po me hwɛ no sɛ na adwuma kɔ fam na nneɛma ayɛ basa nti bia na upina kyire kakra dabi sɛ mentumi nya no kɛse a abra adwuma sɛm no kampo yɛ basa no me ye asɛde sɛ na
ɛsɛ meyɛ nti sɛ first na sɛ metumi yi 10 cedis asɛm na mekɔ meyi 1 cedi na afei ɛduru baabi na sɛ metumi yi 1 cedi na meyi 50%. Doesn't mean sɛ menhwɛ me ba wɔhwɛ no sɛdeɛ ɛyɛ ntease a wɔwo ne ɔbaa no nti ɔbaa no bɛhu no sɛ ɔmi kuru wɔ bie no no wɔhwɛ no baa nneɛma kɔ fam nti ɛde ɔbaa no bɛte aseɛ okay nti yɛahwɛfoɔ ne yɛtiefoɔ yɛ a mohwɛ yɛn na woba wɔ Nua TV anaasɛ Facebook anaasɛ YouTube no a wobɛhu no sɛ video bi ɛtwa gu hɔ wei yɛ berɛ a yɛma Pastor Julius so ɛfa aka na wɔde n'ani ɛkyerɛ Central Region South Pond ɛyɛ follow up no yɛkɔyɛ yɛaka kyerɛ sɛ womfa aka esi ma agye baabi a yɛde yɛ nkorɔ deɛ na woyɛ dɛ hɛ sɛ mete akwanya yi so a ma yɛ sɛ yi woyɛ dɛ mɛto ahwe so mɛto ahwe so nso a wobɛkɔ nte sɛ abaa bɛdu na enti Pastor Julius kɔ South Pond ɛne wɔkɔkɔ hyia a yɛnnua bɛyɛ a yɛka na asɛ ɔmaame wɔmaame na abɔ duku yi a wɔgyina hɔ yi ɛnyɛ ɔmaame no ɔmaame na abɔ duku a wɔgyina hɔ yi na deɛ wɔde prayɛ fa a wɔtiri soɔ no mokɔe ne ɔni hɔ ɔno no yɛnkɔto no ɔte ase deɛ ɔno ankasa prove sɛ ɔwɔ okay nti no yɛkɔ South Pond yɛkɔdi asɛm n'akyi bana mehwɛ sɛ bi anka mokɔɔ yɛ yi maame no ɛbɛtumi aka sɛ okay waha yabrɛw bɛsere ne memfa wo nkɔ nsamampom cemetery na yɛnkɔ kyerɛ baabi a na sɛ 22 years ago deɛ yɛtutu yinokrasi wɔ bi foforɔ wɔ hɔ akwaraa ne wui na mekɔɔ na de kye mekɔɔ na meka sɛ ɔmo nkyɛn baabi ɛsi akwaraa no ade na ɔmo refi si sɛ ɔmmɛkyerɛ akwaraa no baabi ɔmo sie no ɔmankyerɛ me ɛno na ɛha me no wofiri wɔbaeɛ no di science na ɔmo bɛka kyerɛ sɛ akwaraa no awu bɛɛ wama ɔmo di afahyɛ no wie na ankyɛ na ɔmo bɛka kyerɛ me sɛ akwaraa no awu na wokɔɛ na akwaraa no yare no akwaraa no de na problem ɛwɔ ne nante sɛ akwaraa bi wɔ hɔ a ɔkyɛ ansa na wanante nti problem a menim sɛ ne nante na akyɛ kakra na ne nante na akyɛ kakra ne nante akyɛ ɔnyɛ yarefoɔ dabi wokɔɛ na ɔnyare ɔmaame anka nkyerɛ sɛ ɔyare no ɛna wofiri South Pond so ɛkɔɔ ɛba back to Accra no ɛdi sɛ ansa na wote sɛ akwaraa no awu enya na meka sɛ abra ɔmo mekɔ kɔsra no na South Pond no n'ekyi afahyɛ n'ekyi no ɛno na me maame ɛfrɛ me bɛyɛ 1 month close to at least 1.5 months na maame ɛfrɛ me ka kyerɛ me sɛ me ba no yɛse wewu o maame na ka kyerɛ wo me maame na ka kyerɛ ɛnyɛ ɔbaa no na ɛfrɛ wo dabida adɛsa brɛ no ɔbaa no ne wo number me ne communicate 1 month mu nyina na mo communicate nakɔ sɛbi ɛnne kɔdi sɛbi yɛ ɔdɔ wokɔ a wɔne ne dae tama abra ayi asɛm no esi mekɔto sɛ meba ne hyɛ obi n'akyi na mede enyama no kɔɛ ne de and me bufu yɛ ntimi ankasa me mo musika na me return ne ba say no the last time I would hu wo ba no that is it and the last time I made hu and make us say 1 month pepepe no mo ka che so ba na wu yes 1 month close by 1.5 months no mo frame ka che msa but within sa 1 month no na woni wo ba ne kasa na me ni din kita ya wan ka che so ba ne so yare me ni din kita ho wan ka se wo ba ne yare emu no de ba dabida wan ka kyerem so yare emu no be ka kyerem me say o de be sesa ne pictures no o di dwane koy no me say yes sabre no watu kwan na me tu kwan me wo tama ena ye de no ba wo de ma wan hu no me ma me na wo fie enti me ma me ka kyerem say ewurade aba be sesa pictures ni nya like wa ba be sesa wa ba me ban so ampa wa sesa ne pictures ni nya de wo de ko me ba ye be sa ba usu bie because nse bebre kire ya dwene kakra na ma me mra me nua be ba Royal homeopathy yes be me na what to say Akwaba yeah obi ade atwede da Royal family remwe me da sepa mechia ahwefo ne atiefo nyina medin ene Dr. Ibrahim Adamisa me ne kwankyerefo pani ameda Royal Homeopathic Clinic Accra yewo Madina Ashalbutwi Japan Motors odeko Lakeside ho ena obakuma senso a yewo etimetim pankrono etimetim tafo pankrono etimetim Monique Junction ehwa ena yewo na ewiase yese ama me ne wanse no na efri yare no bi benya nso a na efri yare kro no anonti ene da ne da nyina bebi a obete menka no na eye apomden ho enkomo na Royal Homeopathic Clinic eye ayarehwe bia ye hwe enyarewa ahoduo bebre na homeopathy no ye nye surgery se ye de sekan anan na de papa nipadua no ayi yare bi afri mu no de eno de yenye nesa na emomu no yewo alternative means ana kwan foforo a
yɛfa so de ɛsa enyarewa efiri nipadua no mu a any side effect kra na adɔfoɔ mpanin si nsuo tɔ nanso ɛfɔm ɔden yɛahyɛ promotion bi ase na manhyɛ promotion yɛase a na menim sɛbi yareɛ hyehyɛ amanfoɔ ho nanso no fa me kɔnti ɛna wɔn aka fie ɛsan sɛ ne no wokɔ ayarehwɛ bi a baabi a wobɛwura biara no na kyerɛ sɛ agye sɛ wotua sika wobɛyɛ lab wobɛtua sika wobɛwura ha kotua ha wobɛwura ha nti kame ayɛ sɛ wonkura amanfoɔ 10 million ne 20 million bi a wontumi nkɔ na wei ɛne yɛde nneɛma agu akwa mu sɛ yɛde 1 month bosome baako esi hɔ na yɛayɛ promotion kakra de aboa ɔman no enti ayɛ ne sɛ Oba ubetua card no ye 100 Ghana cedis kane tete ho 1 million na utua ye no a eno ne yede be ma o card ne ya ma o folder fefefe ye be kyekere won sa take vitals bibia kama na fe ubewura consultation ana consultation room na wo ne doctor akotwetwe nkomo na wa kyerɛkyerɛ wo yare mu akyerɛkyerɛ no eye free of charge na ese atwu moja ne yede collab ne yekɔ fifi mu bibi mu dudui mu ma won so a eno nso eye free of charge yenye wo hwee na yewo afidie nwanwaso wo hɔ no mu a afidie no nso yetimi de hwehwɛ nipadua no ye diagnose wo nipadua no free wo trim ebesi wo na ase ebehwɛ wani wadwim wahrawa wo brɛboɔ wo saaboɔ wo dwonsotwa wo ntinim wo nkasem wo mogam wo bam wo bɛma wo bibia kosi fam free of charge yenye wo hwee na se fatase yede wo simfidie so ne massage wo nso a ye be ya ama free na se de wo yare atie bia nso ye be san so ema waduro free of charge ye ma wo aduro eka ho kama eso bia banti fa me telephone number no eno ne ade a ehia 0242 951 005 0242 951 005 0242 951 005 the Vodafone line nso ye 0204 496 212 0204 496 212 sa number na wo fra wonsa ebeka me wono ohwe me wonia TV de eda TV na ni kakraka fa na efre me ye adwuma firi dwoada ekosi me menda ye hye adwuma ase anopa no nson ne fa 7:30 ni apon enwumre nonum 5 o'clock na me sraw bia na me mo wo yare yeso yes esan sa fidie so time and I brain ye di ye adwuma enti se bia ma wo yare yeso a na nkyere se yensa enti me sraw baby bia wo bia wo tie me ana wo hwe me no yare bia ha wo no bomodin se ode beba Royal Homeopathic Clinic me se card ne ye 100 Ghana cedis 1 million hey ye be ma card ye be ma folder ye be diagnose ye be ye lab amount ye we fidie o ha ye be hwehwe ni padua ne mu nyina be si from 100 cedis afei study we yare etie bia nso ye sam waduro free 100 cedis no a ya sam massage nso aka ho nti ba bia wo bia so your oba na wo hu ayedin ama wo na sebi ayareho ama wo ye di twa wo mpoa wo ye bema e na wo hu ayedin ama wo oba mi ye practitioner nanso yare ya mi huna na me yira ho pa ye stroke okay se me te ho ya ma no din na nyame mfasa ma na ade achi na mi bie ma no akasa me ba ho ana me yire ho mi pagya me nsa mi empenye ye mi pagya me nan a enye ye oya won hwehwe kura bi kura baby a wo kura yebusa wa wu hu no wasabadane akoda areho sempa na stroke enka nipa preko pe betimi abo kokobe ya afe nanso ya na ebi o hwa ye nim ne symptoms ana ne kokobo no ana ye mpe check up so obekọ no akotua 100 cedis mi ahwehwe ne nipaduam de odebekọ akọ ndi eja achiwa de obekọ akọ wiki ba wo breko nso ayare eka wo to ho a eka wo bebọ no enye kaketwa etimisraw say typhoid fever ne hawo malaria fever ne hawo diabetes ena hawo sabi pulse ana koko na ahodo bia ena hawo
sɛdeɛ wohunam dua no ɛyɛ wɔ bi asɛm mpo wonyare a bɔmmɔden sɛ wode w'ani bɛkyerɛ Royal Homeopathic Clinic na yɛde mfidie na diagnose nipadua no kama sɛ mpo yare nim na sɛ nnuane bi ne nneɛma bi ani kwan sɛ woyɛ ne yɛsɛ yɛkyerɛkyerɛ wo a yɛbɛkyerɛkyerɛ wo free woyɛ bɛrima wo prostrate na yɛ kɛse ɛyɛ kɛse a ne nneɛma yɛ mmienu aida sɛ ɛbɛsiizi wo dwonsɔ no anaa dwonsɔ no bɛba waa afei ɛbɛduru baabi dwonsɔ no ɛba koraa no a wonhu no enti mesrɛ wo fa telephone number no ne adeɛ a ɛhia me sɛ yɛyɛ promotion sononko woba na wotua 1 million tete hɔ deɛ no 1 million and 800 cedis a ɛno ne yɛde bɛma wo card na yɛama wo folder consultation ye free lab ye free massage ye free afidi e behwehwe wo nipadua na be diagnose wo nipadua no free soro abesi form ye free na yesanso ama waduro free umpewe na apede yi na mesra wo ba na wabantem se be ya ye betumi ahwe wo ntem na wakontem enti fa telephone number no se de me ka ye no se ma o yare so a eno nkyere se me nsa wo ye oba wo ba mu akwakro wa basiri wo tumirika nebra Royal Homeopathic Clinic Kumasi yewo etimatim Monique Junction unyafa etimatim ka na so besi wo Monique Junction oba besi wo manimu pe sanso ena Accra yewo Madina Ashalubotwe unyafa Madina ka usi Madina Zongo Junction obenso omo pa Ashalubotwe ufa botwe ka na usi besi wo Highway Taxi Rank omo bo apata fefefe na taxi fo no unyaka kyerem se wo ba Royal Homeopathic Clinica obia de obeba ana de fa number no ene ukura telephone number woko baby a wuntumi nyira eye 0242 951 005 0242 951 005 0242 951 005 the Vodafone line is 0204 496 212 0204 496 212 Mr. Baby bia wo bia kwasi adanko ana yenye adwuma ye adwuma free dwoada ekosi memenda from Monday to Saturday ye share adwuma ase anopa no nson ne fa 7:30 ni apon anwumre 5 o'clock etimatim ye wo Monique Junction Accra ye wo Madina Ashalubotwe yare bie hawo said the medical kano sema boso semi more so me see ye promotion ubana wutua 100 Ghana cedis ye be show free niasa ama wunro free of charge eti family telephone number na etwa to na ebre ni nti dodo akonwa ba akofo nye enka so eye 0242 951 005 0242 951 005 Goda na 0204 496 212 sa number ena wo frame a wonsa ebe kame na ya twetwe enkomo menua be ma me da se papa ayareba mbo atrema yesra yaresa bokiti ma enu nti bomodia na eko was a good afternoon my lawyer my judge looking good and happy seeing you on your TV again blessed are you and your team onyame ensha wudi mom and okay Mrs. Odro onyame ensha na mamemra yenua be ma to so na meni no emewie 87.9 wo ko ye no wo se wo ma timi anche wo musie ye kura wo mu kosie wo ba no se wo wu ampa na wo mu che se hospital we na ebia yade ne ka no yade ne ko wu ye anase owu wo fie wo mu kansa o man kire me se o yare na mo de ne ko hospital ana owu ofi o man kire me na me se okay mo de me twa bibia so mo nko kire bibia mo si akwala no nanka me hu se bia fine ampa but o mo se dabi ho no ntina me se no na je se me bai eju susu ma me de ne kwa brochira na sa na madwin se otiase ana owo Ghana na owo bibia ne no sa na madwin se me batiase unya konkonsa ni bia wa awra no ho apart from Dennis awodi nine se wan ka hwe akere wo no wono so fra o ka kire se e bia oba ne wo ho wa fa nyija ye obi abetumi ama information sakra ne tiase na on tiase eno na me call am say a year war we Cape Coast enti me yese me kwakoye investigation
nti investigation no mu no ɛna meyɛ madwen sɛ menkɔ family biawo because ade no mekɔ family wo a ba o me sɛ nya dɔm bɛka no kra kyerɛ me nti me imagine sɛ around no me bisa nkɔfo na unfortunately for me ni so ɔmo me kɔ bisa ɔmo no so no na ɛyɛ girl no ɔba no ne nkɔfo ɛna me ka ɔnka nkyerɛ me ɔnka nkyerɛ me ebe free mo no yɛtwe ho baba o ma me be free mo no ka kyerɛ sɛ yɛso ba na wuatwa so adan na kyenkyena kye wutwe ne twɛn dabi o ɔno no ka kyerɛ me sɛ mentwa so no afi so na me kan sɛ we no akɔyɛ sɛ embre mu no yɛmfa nyɛ adwuma me so daeɛ ɛnum na me de kɔhu abɔn na me de kɔnya me ba ne we no enti me de minim sɛ once a me ba no ɔman kyerɛ me baabi a ɔmo sie ne de na kyerɛ sɛ me ba no ɔte ase yɛ kyerɛ baabi esie na ɔbɛyɛ okay me but me tu fun no ɛna meka sɛ akyɛ 22 years ebi a na wapro ama yɛtu funu no kura asasie wɔ bi ɛwɔ sɛ wo ba no ɔno kɔ ne na asase a yɛbɛsie no wɔ so in the first place adan na akra na egunu ɔman kyerɛ me sɛ ɔmo si akra okay o de ma me twa me ho emra sisi ato Ewra, me pa cho bra na me hwa de wo bag mi. Bra. Etnae na yem pra. Nti ye wo sa na am say odi betu me ni me say akwantu kwan bi aba epie. I say embrewa ne nkrokrafo no mo America no. Akoma FM 87.9 Kumasi. Se meya yenye passport na komo fa yintu kwan. Nti okasa no na me yedwuma habo nti meje pene meje ni tu mu mejina manaso ye passport 200 Ghana cedis about 23 years ago and na me ye passport no na ja ye twen say ye beko nti akwantu na amba so na ekoba ni say sisia no nyinsan aba so okache me say wafa ye fun no meji tu mu evi sɛ mene na ne o na me si okay nti me hwɛ na ma no wo mama ne maame mpo amba me na ɔwɔ me nkyɛn na me hwɛ na ma no wo ye even krampo abra nyinsen awo ne kan no na me wɔ habo a me yɛ adwuma me wɔ field yɛ adwuma nti abra me kɔ fie no na efie ayɛ basa like ɛdan mu ayɛ basa na me si o ɛnde am sɛ bibi esi dia metia ne say my sister Penny say awo kan no ma de no call community center community 1 tema community center wakɔwo ema ye de ne be fie asomwie mu akora no wa ke say ye hwɛ no me ni nya wo community 2 am say ne ma me ka kyerɛ me say opese ɔma ne kɔsra ne anti wo Atiku Accra na me say okay nti okosra no me call every week bia me call na me dwuma kra be say but so every week bia me make sure say me call ekosra no nti da kru bi me call na me ye shopping na makotena committee 14 MP's flat nti me ye shopping say me de koma akwala no wo Atiku nti me call no me koto ne auntie 87.9 na me bisa say no mo wan ɔse ɔmokɔ afahye ɛwɔ Saltpond na me say oh na ɔkɔ afahye na wentumi ankampo na manya awe oh na ne antene kan say any sadia ɔpɛsɛ mede nyama no ani sika me pɛsɛ mede brɛ no mede ma no no adekɔ na me say oh me panicho me a me ba ne de nka every week bia me ba me pɛsɛ me hu ɔne ma me ne nya nimti me srɛ na anti me pɛ bibi kakra bi ma no sɛ na ɔnyɛ basa ɛna me ye imagine say me am de nyama na sika no beko nti na ade asa na abo be fo ko ntumi cost of points nti ye sa no na me say okay metwen nti me ko back nda me sort a fashion me mpe nti manda 3 o'clock ana me sorry na me ko dru Saltpond me ko no de na me bani share small girl bi nechi na fashion na cost small girl bi nechi nti me hu sa me bufu ye say na ne maame won no de me bana share small gebe 10 years echi na akra ne nya 1 year afianso no konya 1 year nti Monua TV akoma mu nsam dwumadie na wo hwe wotie Pastor Julius
They say they are some that so to and fro from 0 to 10. Marco. They say you go to. Say you better to 87.9. You serious no nya. Papa. Oh, there be oh, I can't know when your feelings and about feelings dey obi anya feelings. Feelings dey. Obi obi. Ene feel bam. Feelings dey obi obi. Marco. So far the person will be more apatrapa. On so of mame expert o be more apatrapa nyame sham so for god nso kaswa oni kaswa fo nyina o mo nso be ho na na ya nso be more Christian service any o ma be more dia ma mo na monwe nti me mo voter catch first tilapia we dey first tilapia na nunsuo eja white manokre so omu he omu fish de ne de se wa na me to me tilapia ja manum ya me de che me baby enu ti be se wa baby e de enu ti be se wa da masanka voter catch for fresh tilapia ne bi we no enkensu ade enche so ye niska de ache so nti ye tilapia de ache so de omo de bari nyina fresh delicious but mo de answer enei wo be ma wonsa aka bie pa 0544 346976 0544 346976 na Emma Onsaka voter cash for fresh tilapia no bi na onso bi anya kama eya seasoning powder ene ye ka for de ama wo waduane no ojolof no stew no nkwan no bibia no bomodi an say wo de ayiko seasoning powder ena wo de begumo na aye de papa uko dwa bia mu ayiko seasoning powder no enye na ewo garlic nkete onion and afe bay leaf nutmeg ne honyema na yaka bomu a enei yede aye national so ebra wo de ayiko eye waduane na wate dede mu de no na wo hye so say wo de grow fine ebeye wadro na wanonum grow fine abribiada na watimi atiapo na wonim yede ye ni akase ekoko yibi na ede aye grow fine emojadro yekoko ne yede aye grow fine emojadro enu nti mpacho wo ye adwuma ewoja ho ana wo kofikyira na wa ya se etwa se edwe woji hu a enyi a bomodi anse obema wonsa etumi aka ebie na watumi anono mu ebem watena apomuden mu enso abrebia eye grow fine wo benya bi ba bi eto onro bia wo de Fred Doctor 0244 596532 0244 596532 grow fine benwa grow fine wo beje bosia na de akwa ye adwuma jaisa wote ho na wo do nsa hye odamiri famu na abrebia wo kwosresa de sa no wo kwagije bosia me se wada ye bills microcredit se o ma bosia nsi hu bia ni ho bosia jase ye ka se tususu asa na ye de ama wo no kodatra bibia ni ho bosia we de ho dwo papa enu nti bomodi ase nei wo be wo so bills microcredit for wo mo ahoma no 0596 920833 0596 920833 ma wonsaka bosia ne be ujia bomodi anse umfa nkogro medamase ubetua fakwaye adwuma ne betua sika ne seba ya afoforo so ebetumi enya bie pastor Marco na Dennis Boko there Dennis Boko papa Boko there uzi me no da bi kwa me ja nyini sana say ye hu omo nya ayifo na na ba producer say dem ma yankasa mun kan yankra oh e dey cry na this time cry na so na working oh o mpanyimfo na o magimi no mo na nyini be ye nkola no nyini na nyini be mpanyimfo na de nyina wasesa o da so yegyimifo wagimi a wagimi de ya munya wo ye pani wo ye pani a de nyo isi ye no bi wa mama nya na waka ho wonne ye kura akere o si ye nkola o maba studio o kasa wi asa pani me ba wonya pani o ba ne ye no etu ye pani na wonne ye be kire se me pani na pani o de konkonsa de pani mo se nkola adwuma na ma adwuma konkonsa kura de ye ma adwuma nya o se me ma mo ko jafa na papa pani ete so asem kase sei na kwa kwhie obi o se o ba no kura da so o nti kwa na se na o sister ayo obone a nye sabre no Dennis kwame na se na o sister ayo obone nye sabre na se so ko kasa asem de kire brai se wo no mama brai wa film sa no yes wo no mama de o ye bia no wo no mama na isa na sebi mpredua wo ye mambo wo na wo se abusua no yes wo na wo se abusua no because me kwa enu ama no ni problem enu ama ni problem na wo tie ade na mama akwa ndi wawu onti ba bia wawu na emum o akwa ndi wawu ma na se akwa ndi wawu na emum de hom se atoso ye mfumsuo bebre okay akwa ye kana se mi ma so ora so tie ase anke no 22 years oko 23
oh na ato obenya osana nti obeso just from begin na atwa nsu ma besi ende ana na anu ya na first start atwa nsu oh problem hana wo oba afrim yabo amane una say the prayer for when me and you were not there na me and you were not there no when you chire biem and I was akoso da ko hunu saman picture akoso da hu saman no and okay ka Dennis de bom na o de abetena say akwana so tia nti wo je oba na sesi wo je oba there let's even assume say akwana wo ho kwa na 22 obitima twa ho ka ana wa musa no 22 no obitima twa 22 no ho ka so on the no hwe no wo man ka so wawu asen ko hwe ne ba so woni fo ohwe ni ju mama me de mafutu mu amde ma ato ne se onya akiredi nemum eye Dennis ene ye kohwini Dennis on minim fia wadi na panyina odi konkonsa samenti onya 60 years nti pension no odi konkonsa sa no pension no odi konkonsa sa no mani ewu ama papa se mi nyini mu minya 60 years na me di konkonsa se Awurade ma ne mpare me atura be ma efiabo atura be ma abusuo entiti mu aba na me Awurade ma ne mpare me mo amudi konkonsa nyina ye hum Awurade mfa mo na nkyem amen Dennis nyame ehu mo wate amen mama he Dennis on me to me kan last year na your friend and me kan the way no see ye kukukuku no me kan say papa ni bibi ho na say ohun ne say abusuo ne be blame no because papa call honom na asem ne say akohuri ye no ohun ne say abusuan be blame no wo se wonim abrantie da me from me na me na wo kasai wo se wonim no na ye wo ye say o betete wo no sister ntam eti sa dia untimi mba ha na so sa abrantie ne sa ba yes yem fra ne busa ne nsemfo amiensa yes na me expect say ye fra wo no sa nsemfo amiensa no wo de anka busa ne mu ba akope na anka onyi wa no na nti mama se menim nipa brei so nim na mpa nti nka obeka say yo no a gonga wona wa ye adwuma wona wa ye adwuma o adwuma ba akum na sanka mama ye nyina ye wa ha nti sebi nyame mfa samba eti se mani kura fra mete wo kasa me hu say ye obi ono watena adwuma mu emfie bebre na wa ba be di konkonsa chense ne ba me papa yo ho ada na me ka chense ontwa so because 22 years there sa susu ampa se nka ba ne tia sa wo kura nka ba na ompe wa asem because me hu hwe papa bi ana ade hwe oba no eti ko onye mama ane me nya do because 22 years what na ho afa na chenko bra ya me kan cho so oba ne kra ti ase a die na ho so ye fa ho se bra sa akra ne ye ka cho se wawuo mpo no wutimi ko se me ba na wu a mo nche me ba bi esie no mama okoye ya okoye o man chere nye no na o mo de bra ye fa ni tiri ho na che se bibi wo ho na nka bibi enu ada na me ba wu a mo nche me amoto mo nche bibi wo ho nti na mo so ebusuan ne so anchira wo no enti wo so di for baby enti Dennis ni ye blame ne de ba so blame ho cha so ukrankra nan ba ko pe na me ka ho a e de ade a nyame hu mobo na ko ma me sama na so wada ya me bon pa se ma me sama so nda ya se eye wontwa so ontwa so enu ano no ani akra ne ti asama do eye hasa mesa ne capsules ne ka fodi ama wo all satan for pa no also ye ya de boni o no kwasem se we didi asem ekom de wa asem wo fon wa na wo fon wo che se eni man ko ye ma wo che se abrabo mu kra no ahwa wo no so na wani kra so se beje pa de ne lalai enu nti ma onsanka hasa mesa ene ne capsules no e de wo de mesa ne benum capsules no ya me ka kire wo say che ebetutu also yade na se deku dia mawo a wo wi a wankasa beba bedam se papa wo de wo nom na che say anko square na yade na ntutu a wo de braba behume me kwa kwadu sika dia ma me gidi ye se haksa mesa no ne capsules no etu also yade ase fda for do nsa ahase se wo de wani eche kumase ha takwa kasoa ba bia bekobia no wo benya bi na emo no frɛ 0240 238310 0240 238310 evangelist mami anyum bi woso ye ka to Akoma FM 87.9 now be oh god oh pa only me Jesus oh god base ba asamba ko pena me ka kire ni nua panyi Dennis so so e panyi system so de wanyi na mpagi force ye dua wa ne dia so na say
Penina uti fie na se ukoso sa damage se ya. Ne dru be no nia kokoduro aye de be frɛ wo na obetini anjima se. Akoma FM 87.9 Kumasi. Dabida. So wusi wona wusi wanyini o. Na panyin kura obi afra wo fon so, wiase nyina etie wo. Wiase nyina etie Dennis. Kenyan sansem mani to nipa akoma so a. You are stupid man. You are also your penny. Penny you can stop it. Radio kesi we TV kesi ya mo akwanya. Obi ni ntro kesi se ato so. Se wa hia no ba bia ka che ne se onkonkwaje ne ba. No onkonkwaje ne ba. Na asem na ba ne ye frɛ so we. Na nti stupid man, this stupid boy one and no di ya no. Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma FM 87.9 Kumasi. And that is the platform of between us assault. Because that no kasa any you said a lot of it. Who can never be great? Said who shadow asabu din bakoko. We didn't browse and fraud Dennis. You told us who would you know? And yet Dennis and yes, you for Dennis was Jesus. It is a different one nimwa. Eden wakasa no boss edi na odi new na mo adwuma ba ko mesra wa aja unia kokodro yetwi next time nkodi sa konkonsa bi ana me so for kan panini uni konkonsa ye ma bi a o matwa enye ne be Akoma FM 87.9 Kumasi David me Nigeria so ye ba sra wa asabi ba da untumi nyina se be ma wo abuso ma wo kan bia emfa obi a nan enkosi akiche okay. Says why ama papa wa masama kwano the work cancer the barriers and but what we are car outside is so be share court we share court no more evidence I wanna work kai it ko chen be akola no wa obeka se it me sro emphasize ama me ni ato yes church Sakarati asia debi one day adokwasem onu ankasa beba Akoma FM 87.9 Kumasi. Okay. Mimi yesu le kai se sama ndope. Okay. So na so da ya mpade a. Oba so banda is onkonkwo hwehwe ne papa. Okay. Chaso. Na show man na. Na nyame na abechi. Me da say obaya Maa Akos. Odomu oduo. Papa. Na moja nso mu odu. Saa ne ma mienu we mu odu woni pa ho pa. Bray me also ye man nti me friend papa yi. No odo oba ne pa. Odo oba ne pa nti wo pe oba ne yemoba onyi nisa ne ba no wafiri mu na konkonsa ni okohia no okoka ye no e na akanya no enti ni kanya no e na men na ode asemi ababa be pia he yes there is no smoke without fire bibi wo ho na papa no yes impanyifo say ofififu na ni bebra wo hu saman ontwa bibia so e ya de se wa onim oba wo do no na ni mistake o ye ni se oba no eke wodo no ne nyam ye no na se ko ye no ho ade na se ko ye no ye no ho ade a enka sa ne ma wonum nyina nka emma but why no kokoasa mi wosika miniska twa ma wawo wo a meye ho ade me pentam ene ne na akofa sasa mo nyina aba okoye okoto se ne ba ne hye obi achi no ene subai kakro okoyi na di no eno so ababa beka ho sa akura ne oba na busuafo se wa firi mu onsom na akura no so wote asia moja ekasasin bibia obi awo ne bakra wan hwe ne da esedusia be ne ho ade no wo fa ka kokoro bi so ekwo hwe ne se ema ne se betena se beje ntoma no ebeje shinap no ekoi etisa ne ba ne tiase a yire a one day obeshia no ti won kana komanto ne yem ma ne ko fififu nani wako hu saman ma ko me dase nyame insha papa obaya na wote ne ka no wote Pastor Julius Naba enka sikapa Evangelist Samuel Mensa enafe obaya so wote ne ka medin the Maa Akos program no ya akomemu nsem ewo Akoma 87.9 FM enafe Onua TV ma menka for Characteristic Ventures enupa enfa ema ye na ye de Zahara products no abadwa so nei ebo adwuma sonkopa enu ntino wodie ewo mu a bomode ama wodie onsa enka wodie na Zahara Herbal products ne de Onua obi obeka che wo se entutu yade ase bia no wo dada wo onipa kro no ompe wasem opeso
so wonu oje wajapade mesewu abefi no kwana ekwaje currency ventures Zahara nupa no bi nanom na won so besi pinu wasita honam ya ana oba oyemre ewo empemu se woda wa ne se woda hotimikeja abema won so de boss wa 1 minute 2 minutes no adwo so nkuruma wo bi bi no emu ayemre se ka bu sos ye wuhia eye Zahara enro no ebi bomodia na efre yen na yema wo bi into 0246 348334 0246 348334 and 0248 569335 0248 569335 na emansa enka enro no ebi minua baby ewa ha na mame ema no akwaba obapa kasa gu fidie ni mame why na ekasa de no wasam ni ye ni bere sempa wodin Akoma FM 87.9 Mariam Eme Kasemuno Emame why Mariam free hine ne bae Bofood bebu jo wana Mariam efri bae ene ewie na Mariam wasam ne sai ewa akoma mu nsam dwumade so akoma enafe wonu TV Pacho master me na say me name me kunu atena 15 years ni aboye bra na o be wale mama mete me ho ase so wo mama yensa me so me de ya baako eduru baby no ofa kwan be so pam me Akoma FM 87.9 Kumasi na mu oya enso me ho me so be ma na enso me be wale ni na me ne wo baako pe afi de ye japade ewie ye no na ne mani yi wo muti se omo ba me de se bi otefa ache wo wale be ma wo pe o wale ni bibia nti me de mampo wo mo akora ne ba kokora ne me betena ai 2 years afi de maya no no mo ye mienu o mo ye ntafo nti me ne kakra ne kora tena 2 years asembia no ho me ne te kama na peni no Akoma FM 87.9 Kumasi matamansa wako obedi matamso a eye aduane ho meso metoi ade kura mempe wasase aduane mempe eye mo enu fufu bode mi chiri kura na mo de ona asa mempe enti no be wa mante kura na meni bia emfa me ho akura iba o se aduane ho no be di matam no konte to aso mienu na me kura me sister pani free mo nti me kwa ye o me kurum kodi 1 month me ba ye 1 week pepepe na nkura no koye case ma won papa se me sori a me mo aduane ndi mama komede wo Akoma FM 87.9 Kumasi obi ma kom krom 1 month de na memo aduane ndi nti papa ne no o kasa na me ka che papa ne se papa me ndi me hu ni se me to kwa 1 month no wo yi sika na wo de ma enkura no de o mo ankasa pe no no mo de anoa eti nti se na me ba na wo de sika na ma me no am se de o mo pe no o mo nye ni nti se be ya sika no chem na fa o mo de ma wo mo na fa me so me de ma me na me de na nso a menua na me ama soso no ma yibi ama wo papa no no mo so nkora ne de o mo pe no no mo anoa no mo de fi so mo yan nkora Akoma FM 87.9 Kumasi enti me kana papa no be say me say na no ebe de na yeye na me so ebe timi ayeye efi so mo te wo mo dam enti aduane no ade ye enye for so say edibu enti me ntimi no mo no aduane na de bia akora keto oba no abegina manim no abedi matam no ko ne mpira no so ni timi bio e papa nso say na chokma no so wonche nti ene no koye to me do sesa mama aye bufu afra na gina manim ene me yi nsama no bebre enso no e say asa menko a on de omo no papa na ayankunam na me nti ade achi ya no pa no Akoma FM 87.9 Kumasi me amfa pra na me prai me prawi ya no opie so obafa owura kitchen akofa ka pon me se maame se why you penny o maame kasa o su kasa bi nti ne ma na wa kitchen honi na me na me de ba ma wade nti mesro fa wasanka kana meka kwa ba yeme ana papa ne pie no se wo se sai na me ma na owura kitchen hon kofa eye wukunu nti enka papa me yehu se wukunu ni pie ye obisa me se wo se sai na me ma na owura hon kofa mbibia because oni mi gina ayi nsama no to aye ne pani ani papa ne se bra be fa de awo be fa
na so so Akoma FM 87.9 Kumasi hwe ne nsumo fa ne tebo bai awo ne nkura ne na me se saa bobo me no so me dimiti abobai wase yan na me se ta ma me na wo bre aye japade no na wo ba bi ka ho o se manje wo ka pranje wo sempo nti wontimi me kan kira me ba wontimi me hye me ba bia so wo efia na me se papa de saa dia fa me ko me mabusua na asamene ba ya nkura saa ta me na ewo 13 years because this asamene ba 2 years ni na ewo 13 years na 13 years na be do ohun semu se mama Akoma FM 87.9 Kumasi na me ko on so no ni baby o de me ko te se me hwe na me ntimi ntina e kwa na de ho no mitimi ko nti eno no ba ya to me so sesa no asamene si ya wada efiada na nkura ne sa o me na mo ko fiada na so no papa no so ayere frifia ho me hu ne bia mu a 3 months ye te sa 3 months na me be hu no kura no na sa ayi asini fie nti wo ba fa na atade nti na me de hu no fie mama sa 3 months ya mi ken so no me tumpani fo mo na akọ na adwumam akọpa achewa kire se me ma se me na ne se eya wale asa nti se man ka na ye mpa wonya ama ne nka wo mmere fie papa se da ma pam ne ma nti wo me kunu se da ma pam ne ma nti wo pam no ma ne se ma ka se me ntimi ne wo mo nu aduane mu ne se ka sa wo pam wo mo so mo da wo ba bi na wo so da dem nti me ba nti makopa chewa papa no won fi wa pie frifie 3 o pie frifie no hu na 3 months and okranya wonti no oba ye o oba na yi oba fa Natalia akwayi me ba ho me ba twen me kakra why okay ya Akoma 87.9 FM and afa onua TV Akoma mu nsem dwumadie no eno na wo hwe na wo tie no ye ma mi haw eno odi aba ye nua be me haw no odi aba se wo hwe ye se de ye si Pastor Julius ekọ short ponte ho na che se what the case no eba se de tie bia no ye bedi akire no yaka ho asem de amaw enu nti bomode ya se o case bi sa ewo ho be me bi haw oba bi haw be ma ne hwe nkura no oba bi do ba Akoma wo bi abusuafo bi da hawo wukuna wu oje japade ne de free wonsam ene ho ne ma odi ema no haw yaka che osa de fa lawyer ho lawyer bem de fa police ho police beba ha de fa se free doctor e be free doctor de wo se di akire na fe ye de kokot e be di akire de akone sa pepepe enu nti wo problem bi a bomode anse obeba ye wo Kumasi Askwa ye ne Kumasi mo ena ehwe ne mu Akoma FM Kumasi Askwa ye ne mo no ena ehwe ne mu enya ira kwan kura ye wo kwa ho pe nti wo ba na wo fom kwa ne ya anaso opese wo ka wo case ne kakra e de kira ye ansa na wa ba ye numbers no ye production line ye 0530 507 849 0530 507 849 0530-507-849 ofra ya beje wo so na ye ne wo eti nkomo na won so watumi aba afei ye be kwa hoba ne so na ye ne ahwefo ne etiefo so akodi nkomo na wa kire wa adwene wo ye nua be mai case eho ususu sa Dennis sa de nanon ototo papa so wa fidie ne so yi toto ayampia didi atemo no patapa en wode kata atra wodi ye no eso konkonsa wodi ye no so wogiri sakra ne tiase anase wawu be man ato enkoso eni akire anase wonto na dwene mo akra ne tiase a se de tie bia no obeba 90 ye kwa homa ne so 0243114497 0243114497 and 03224 98035 03224 98035 Odini baby akasa free Yanti anyina so Odini baby akasa free Yes Odini baby akasa free Madam akasa free from Kobaria Okay papa yetie o Madam from akasa free from Kobaria Kwa ku yetie 87.9 Kumasi dia papa ni no wanya de Yo dia papa ni ya de o ye wanya de me da say Odini baby akasa free
Hello. Yes. Na o me pa chon kata se bu akwa. Yo ma me yeti o. Me pa cho se ka menne mai na odina sama ba odia. Anka wenya chedi. If we say akwa no wu ya se o muso o dada. Se ya no kwasa sa akwa no tirafia. Ba ku bi o ha e be ka akwa no kura se no kura se chen papa. E ka me nko a ka wenya chedi. Na won fo na so ni na amenya. So ya no kura ankasa akwa no mu ya. Dako nyankopon na ebe ma akora na behwehwe. Enshanka obatampa odi ne ba bia kasa free. Hello. Odi ne ba bia kasa free. Mi di da la sa mi frafri otiriji. Asa yeti o. Mbona juma. Juma padas. Da ho no se. Da obe maye no amu ya de sa. Now, sir, at times, no, Yana Yama Akoma FM 87. Yama Yayer no more. Sorry, our rear by force. No, no, about the Aya Japadia. Oh, your baby. Amu Mammy were he. Amu Mammy were he. See, I would how the two Mammy were so. One found by force. So I could tell one life on your bed, Janica. Let us say, we didn't. Oh, Kafra went to me and you know so. Within the baby akasa free. Within the baby akasa free. You can't fish you. Oh, my yet you. Mammy yet you meant you were home. Meme one aha. Within the baby akasa free. Hello. Okay. Hello. Hello. We didn't baby akasa free. Good afternoon. Yeah, good afternoon. Ebacho me ka free sawaba. Your mommy yeti o. Me pa cho e ka me kwa dia anka wonyi ni. E ma ni tie butu aforo ntwa. Ade ya odi ade enyira da ebeba. Enyira ebeba ya da say. We didn't baby akasa free. Hello? Yes, me Rabeni o. Kobingo ni kasafiri nkwanza. Deme na yanko. Mpacho sansem na ya na ekosono. Manu ya na nokurundi. Ya na nokurakatia biani. Kese nipa no mfonso wa ye kakra bi. Urebe ata me se nipa na want ma anya butra no want ma nya butra no want na ana nya nti ye ana nya nti na bibiti ni oyere obaka tire so wo me de mi hu akobo na kurasa kula na wo ya busu na plan na omo plan busu na plan omo plan sa no so na adwen kire no within the baby akasa free. Hello. Good afternoon. Good afternoon. Yo, Papa yeti. Papa na sam no. Ni ba no huye. Akola wa janka ho ntumi tie no. Akoma FM 87.9 Kumasi. Akola wa janka ho ntumi tie no nti akola papa no ne ba no wo ho. Okay, ne ba no wo ho me da say. Wodi ne ba bi akasa free. Hello, Margo. Yes. Good afternoon. Good afternoon. Me pacho me this wa me free nyane. Oba sa wa yam kwa. Yeah. Margo me pacho. Papa no de ne de o ka ne de. Hwe na wan ka kula de wan nya de. Na semi ye ya. Akola no no ni na ewo no. Wo ye den a wan hwe ne crowd ni na ewo no. Enti ka akola ni ye ne de. Den a o ya akola ne papa. Nti e se nko mo bona mane. Eho die ba no o masam nyede. Enti no se papa no aka se akola ne wo ho. No so ngo dina die na se wakodi a. Se omutumi man no kra ne baby. Empo wa ye boni se wan hwa akola no. Enti se wan hwa no kra no wa ba se wo baji ne ba na akola ne ni go kra na. Se obusuafo no ba no wo ma ne papa. Se omutumi kan of se papa no so.
akwande we team na ya mo amane na ni omo kra sem papa na ni omo mpa na chew na nka bibia asu ntwa boko na se ni omo ti papa ne tin say akra no awu nti omo amba na mane papa no kra bi timachi omo wo mra kwa so tere say wo ye din akra ne ye ne ba 7.9 Kumasi enti omo nka no kra nti papa no na se akra na wu ampa na se papa no obeyi na agency so oni na agency so se omo twa papa ne sa me da say within the baby akasa free me pato your friend me Hajia Maria me kasa free man cancel yo Hajia yeti me pato me sister Maria de no na me pete me kakaka me pato sometimes ya na papa phone bi wo hono ma the way omo eya omo ma no e ma omo ma no emu awofo no abenti na kwala o papa no ma me bre enka uba ye wa fama amene se uma amia wono so de we se ba enti nam de wa enkola no papa ne emma ne beka sam na be ma enkola no emu ma ame no enti mi share mi sister no kan akoma ntu ne I think say ordinance so nyina amanya me wi ase japade nyina ebeja ho akọ so be ma ne bia kan so ma ne bia o kan akoma ntu ne no nko tena se na nyankopon e de ne de be ma no wanya bi kura ye be wi ase ya grasi e no obi e be ye konso ayen fashion ko. Okay, you're quite fashion comedy. Happy birthday, Enko Enfama Vicentia. I will follow yes, and Vicentia, ne birthday. Obapa Onyame Enshana on your cassette. Ofo free Adumo, Enko Adumo. Now birthday, and ye and Kabibin Sinanya and Kayedum said, da, made me birthday, yeah, Daya Wada, and I treat up Onyame, ya dear way, ewo my bravo emono. Aha, ena yedimu na be semidi. The Maa Akos Jumedi no Akoma mu nsem ewa Akoma 87.9 FM and afe Onua TV nyame yadowa ochna ya wada ochna ye fiada bi guy efiada bi de na chese de beba no eno so eche krenti sabre de ebusu apani sami acha portion rest paper letre and afe team no so de agudie mu nsem and de breye enwe fidie no enfri akoso ana ene ye ntra yadama say ama mo enitie